omani nsiwie ade nyina mu se enema jinsa mu mpa mesre awurade se onye ohwefo ate anopa jiri se Israel nyankopon a oye kyeso nyame no obeche amabi asonso medasi esan so emwakwaba biem mabadwafo no atena sedada na enne enema yesiesie de bre wo no abusiafo enyasem ketwa mene ukasai no dwumadi mu no hye no nso segment a kwamna kase ewo program mu no ye frɛ no ahaban mu tine kwamna betra se eno so ada nchen a ene official me launch mapem ye ba ye no mapem no me hye da enka ho asem ene me wo mapem ewo ha na yenua ba bi ofie ha eno wo ka na asem kire me no me yemu hye me pa chaw ene Fakye dwumadie no so ye de bebrɛ brekro na no ema oyire mfi tofin komo enso ewo ho a etwen wo ena ochade na metrase a na akyede nso efra kire eba ntiche se wo hwe program no a se de yato ye bo ase ahyehye no emu bia ewosuahunu soronko na no pai mabadwafo no atrase sabre no join yen ewo Facebook no eye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM anase Sompa TV Ghana ena YouTube no nso eye Sompa TV ade ehia me pa me pese oye ene se o subscribe a me pa cho share ma wunua enti ene Facebook no ye be kan bi afiri wo de ba ye nkan more but YouTube no ene ye be kan more enti na o messages no bomodin na bra Sompa TV on YouTube na send a message no efa ho na ye kinkan ni nyina emfa ma aki atena fidie no ho Rocky Junior enso ewo ha sanso ena anopai producers no eye Saki ena Yuma omubo adwuma papa medamo ase but anopai no me mpanyimfo a me ne o matrase a ye de Fakye dwumadie yi e de ebre wo no makra kire oni ba bia tie ha ene sese otie because nsam a ene ya boa no aye de ebre wo no enye asem keto amenko na menhya ase emfree birthday man na otwi mu na eye na woda na ada justice Tofi eti say radio adom okay udi wa woda na osere onkwa na so na etie no enya izo say one kasa no one say Paul bam wo Paul bam Tofi Obia kan na etumi huru si ni se huru ana ayeden ama o case na yehu one to was ana ohometi sa ana grow but ye da Yankopon ase by the way me ni abusuafo nyina no e mo tiri nkwa oh Tofi yes retwe ampo se oma nkwa na enyini adwempa wo tirim te wo se Awurade boa wo na onyini che na wo so ba mfaso e ma abusua ene wasafo ene o man Ghana amen okay min komi mami ho ba Mary papa na what you saying adom wow mpai bonti ye ho ye pa mama yeah Tofi ho Tofi ye o man fa ho ye de keke on say nyame pa de pa sa enti no mimi hu obi a ofa no ho na o ye decent am pe na sem decency man nyame nhyira o amen Yankopon nhyira o the beauty of a woman is decency the greatest beauty of a woman is decency me ready ade bi efri agya ko ni mo nyomtuni a wa chepa o se wanyini na de nti a wanyina che ene se o respect ma exactly me hu ko tu nam se wow ehintasem wow ipa bebre la kesa ehintasem no wow nti ama titru mema e basise no omunim wow o pesa wunyini cha respect oba exactly just de nyame de oba be ye no se o pese ukọ wanim na uwie o purpose a bu no wa muma unru you won't reach what we can son baba minister IBJ that's right at saying baba pacho eradiado me hoye my dear just obi anafo mo na baba sama mo kana obi afa no
Say Moka a Masamana Wabuami. Okay. Now, also the gateway to this earth. Okay. Ayoba. Okay. Kwanya wo fa so abawi ase no. Fa so abawi ase no. Okay. A mystery. Okay. No matter who you are, so person obedane dasani dia. Yeah. A kwanya obefa so e de awura wi ase no. Okay. Ayoba. Na baby a wo free no, one respect ho a wachi bayira. Wow. Inti e ma de e was here ma yie. E say aya fa sam che. Ubedi medase amana be de wo hwe obayi a ubedi eya hintasem opanyi koni mu medase me gidi say me ne be hye da bonkomo e wona menim so na oye panyina wato dwum na dwene mu do na oka asem a onim senti a okasa nimfie ko nanim pa o se obu oba eno ntina ama no anyina che shari daddy na ho te say adom ni ahwe ekurukuru mu sa man no and there I also saw it mendra me say Facebook na me hunu yeah and na otutu ntuma no otutu ntuma yeah na kwa man say na we say you say ya ko hwehwe ni ma na de abo ti say ya so ra no yeah ti say de je say wada ni ayi koku ase ayi kusie ai eti ayi no kre on se kojo fosusu tu ni wo se wo pese wo ni cha aya fa sam che on so kan won ka do se suruma yeah nti ni nyina nka bom na ya asem ba akopɛ okay ebu ni suru mate pese wo nyini cha eno ano no enche ye be kwa haban mu na kwamra kase e be transe kwamra fa ba akoto for my na afei de yemfa nsiesie kwan mu entwen haban mu na yenkodi nkomo kakra e wo haban mu ene join your Facebook ni YouTube and ahaban mu ye be yi niam bi a kire na wanwa oh David Sompa for mu ho wanwa dodo kwano wa mintie wa no pai nyankopon adom eda nyame asa ye beba na ya ba be fa ahaban mu ba de enko shadi ho no nsiesie kwan kwabena na ye immunity anti we kwabena okay ai aya fa sam che anopay masemnio min komoti trunio yaweti mi ye yasemnio facha juma ye fo yasemnio yen komoti trunio yehoweti uma aya fa sam che Sompa tiefo ne sompa hwefo yawe yen komoti trunio ejapati wotumfu nyankopo ebrewa soase anopai wudi yan paibo tiefo ne tie umanyina mpaibo aya fa sam che akoma bubu na sahwehwe rechechefo a eyewa eti yehwe yen komonyi na egu animu ejapa otumfo nyankopon obade wo madan wo ye nasa kuma chinchine bubu na hwehwe rechechefo a eyewa eti anope yen komonyi na yede ayedumto yo sompa hwefo se ekomoti trunio yehowati fache abedwafo atnasio eja yehia wo moa maye dwumedie nyansunsun so power yetiefo so a efisa no pay ye bekasa kasa na se unimu aninyi na ye jinjan eti abawani ye komoti trunio yaweti uma tofini na bedwafo se yasemnio Mama Mary say na simnio yen komoti trunio yehowati uma meda justice say yasemnio minister say yasemnio yen komoti trunio yawati uma teuma yasemnio yen komoti trunio ejeti
Okay, enya bayifo ne de ɔwe nam nko a. Nipa bi enya bayi na no we anyum to bayi no wenya. Okay, abusiafo enche na ocha de na matrase no we be chawade. But yenkwa haban mumra, kwabra trase, kwabra kase, atrase. Yebekwa haban mu na yakọ akwakodia haban mu nkomo. Yenka yenchi kakra. Na we refill krom hina ban a oyira e wo badwam. Kwabra aha ade ba ko anya me de che me amanije pa ne se okay ye wo me wa kurase e da se na ifida mu de me ne wa na wo ho me ma me remfi ade ruade aya ma me da e ba sa me yeboni aye ni okay metumi ade nyina ye wo ye ruade a wo hye me den a ene ahaban mu aye wo me to ye ntra kasa menim ka amammere abakwasem suahunu ahodo a menim nyina no akurase aye wo me ntra okay na manije ntisa wo hwe fidada mu no meka news bi a me bo ahafo me hamidin yeah me to mo so ana ma sorry omo nenne mo maduru ba bi a maduru yi okay o ma seda wa awrade ho ena ye bedin koma afa haban mu nti adesuafo a mu tie ye na mo tworo no wo record no so a tie de me ka no pepepe na tworo no saa wan tworo no saa na ba nso hwe bu mu na wutia enye me na maye eno are no nti na Tofia head aka se adesuafo a mu tie ye na kwasi da no pay no asem no amutie no muntie na montro no saa pepepe titia akiola da roma ode abo bi beto so ama me ye friend no pangolin o kobro for kasa mu a ne mo de ba ye na sante techere ma no so ye friend aprawa akiola de ne beto so ama me yes abusiafo braf abo ho fe hwe onim kwamra ansa na obeka no ho asem no ho abusiafo me pesa wo ba Facebook na behwe nyame so but o ekase chen obi a okay kwamra God is wonder hwe sadi aboa no yesi ato ye bo ase ahye no kauna kire se utimu se me nima daje nyame hye datena se nyame die aya aboa no abusiafo bra Facebook ni YouTube mesra bra ehiami o aya Sompa 93.1 FM me pesa wo ba Facebook wo de bra na be sa aboa no a aboa pani kwamra oron so ni aboa ni tino de ne ye different from the body no wow twese we si abobo no da ho abusiafo bra Facebook ni YouTube na be ha de e wo Sompa 93.1 be abba kwamra yenko na me fedo do ye kan aprawa ho asem nti bra Facebook ne be hwe ono na ye de na to so no wo ya aboa ya hyehyɛ no ya heda hyehyɛ no sɛ de odanseni airto blocks na ɔde asidan wa ya aboa wɔte sɛ denchem nanso ne kɛseɛ no enuru denchem wa ya aboa sɛ de na chi ene ne honam sitie no ne yamu no ente saa wa ya aboa ahyehyɛde wɔ na chi ne honam nyinaa kata ne na ho no nanim nko a ɛsesa wow aprawa ya aboa onisen na aboa wodi eye ntatea ana nkanka ne tachere ma eda na num no etimi kɔ 40 centimeters 40 centimeters nti baabi a woti setie for the camera ne to so no me de to me so a baabi a wote no say 40 centimeters a ne tachere ma ne timi duru ho ene ewa na sɛde nyankopɔn so yɛ aboa no ne sɛ enam sɛ woni sininti sɛ wo pɛduane adi a obetimi akɔda nkankasie ho nkankasie yɛ esie wowura mu ankankana na de wona no ntasuo onyansa na onim dia yɛ ya na ɔta tutu bɔn bebree wɔ ho yɛ de yɛ aduro paa wɔkɔda ho ana waworo ne tɛkyerɛma no tentententententen na ɔde awura bɔn num na ɔda hɔ sɛ wonim no a wobɛka sɛ wawu enso na wonwui enti sɛ tɛkyerɛma no ehyɛ saa bɔn no mu saa no a ɛmoa no fum ho bebree no a na watwe akɔ no mu na wamene ɛyɛ afasɛm kye ɔbɛyɛ no saa nkakra kɔpem sɛ ɔbɛmen sɛde nyankopɔn si bɔɔ aborɔ aprawa ne sɛ ne dua no mu odu ne dua no a ɛsa no to no ɛmu odu na ɛno nso ahyehyɛ te sɛ n'akyi no a yes wɔno nko a ne aboa wɔwɔ wiase a wɔne apɛsɛ aboa bi wɔwɔ fɛ na apɛsɛ te the porcupine warriors yeah apɛsɛ
ono ne saa aboa na aboa bia wotimi kire ne yonko aboa no omuntimi nkɔ wo mo ho enam sɛ de Nyankopɔn si yɛ wo mo nti aboa bia ɔkire aboa wo wura mu no ntimi nkɔ wo ya wonko no ho nyamia protect no nyamia heda ye no special wow ɛna wo ya aboa na ni kwa akyire pa sɛ yɛ wo Sompa yi na ni betimi atra aduru Nrom hotel achi oba wo hu ono nso ni aboa enam sɛ ne ho nya din bebrebe ni nti ne katabo ne kyem katabo no ɛyɛ niema na ɛwɔ n'achi no ade ne yɛ werɛwerɛ no te sɛ de wakɔtɔ face na werɛwerɛ saa skills no ɛde afiri ne ho no ɛno na ma na hoɔdene na wɔyɛ aboa wɔyɛ hu kakra sɛ de nyame ayɛ ne nyinaa no wɔyɛ hu kakra na ne hu no a wɔyɛ ne sɛ tɔfe so hu sa ade a ehu ɛba wɔde ne tini to hɔ ɔdi ka de ne tini to hɔ sɛ yɛ sɛ bi yɛnuanom karamufoɔ ɛbɛyɛ asɔre okay wɔkoto kɛtɛ no so ɔbɛyɛ asɔre no wɔde ne tini to hɔ a na wɔabobɔ afa ne tini so wow nti wobɛkɔ na ayɛ sɛ ball na da hɔ nti wohu a wobɛka sɛ yɛ ade a ɛnya wobɛtwam nso na wɔnwui nti ɔbɛtɛ hɔ ama wɔatwam akɔ bonsa afei na wasane bɔkɔɔ nti mpanimfoɔ de yɛ abebuo gyina so sɛ sɛ apraketewa hu aprakɛse a na wabobɔ yɛwɔ ha sisi yi sasantema wura pie fi ha sisi atɔfe program yɛ nyina wahwɛ bɛgye yɛn na wɛda kasa saa pɛpɛpɛ ne teɛ nti ɔmo so deɛ nyame de ama wɔ mo no wɔyɛ aboa sɛ wɔfa afuru a ɔwo baako pɛ na ɔfa afuru a abosome enum ɔn sɛ ne tɛkyerɛma no na wɔtwe no yes abusafo ɛbra Facebook ni YouTube na bɛhwɛ adeɛ wode bɛhwɛ adeɛ nti ne kakyerɛma na watwe ne tenten saa no we kura nya ngorɔ mbae we nya ngorɔ mbae 40 centimeters nti sɛ wo bi a adeɛ a ɛde susu adeɛ pam ma na adeɛ no a wo ba mu sɛ ya 40 centimeters ne kakyerɛma no timi kɔboro saa depende ba bi a ɔpɛ sɛ wɔfa adeɛ na ɔpɛ no nti ɔyɛ ne saa wi a wɔyɛ aboa nso a abosome num ɛna wɔwɔ sɛ bia biribi si na anunu abosome enum no a abosome mmiɛnsa ɛwɔ so wɔwɔ nti sɛ wɔwɔ saa wie a afemu no nyinaa no ɔbaa no ɛma bɛrima no foro no baako pɛ de nyame ayɛ ɔmo no afemu no nyinaa no bɛrima no yɛyɛ pangolin anaasɛ aprawa no ɔkɔ ɔbaa no nkyɛn baako pɛ na waforo no ɔnya aboa wɔto kosua wɔwo te sɛ de nwura mu aboa ɛwɔ no te sɛ de ɔbaa kɔwo no a na ɔwo baako ɛbɛyɛ dene paa sɛ wobɛhu sɛ wawo bɛyɛ sɛ bia mmiɛnsa gye sɛ bia wahɛda akɔfa no firi wura mu aba fie no wahɛda ma no special treatment bi kɔmra ɔn sɛ ne ba wawo no baako pɛ no wɔne da n'akyi no na ɔn sɛ nyame abɔde ɛfɛ ɛna wɔno nso so sɛ wɔduru baabi a wɔnam na wɔduru baabi a ɛhɔ ehu na wɔhu sɛ ne ba no a wawo no ntimi ɛntra hɔ a wɔde ne dua no to fam na wɔde ne dua no ayɛ atwedeɛ wow na ne ba no afa so on sɛ ne dua no koa bɛsi fo abusuafo bra Facebook ɛyɛ Sompa 93.1 na mebɛ sɛ wɔbɛhwɛ nkɔmmɔ a yɛdie no sɛdeɛ ɔde ne dua no asiesie fam na ne dua no so ayɛ atwedeɛ ne bɛyi so ɔn sɛ baabi wafra bɛda ɛyɛ me fɛ kɛkɛ sɛ na nyame yɛyɛ di a mesi bra na bɛhwɛ wɔ Facebook na bɛhwɛ adeɛ wadwodwo no ho obetumi ada hɔ a bɛsɛ abosome mmienu ɔmfiri ntɔ saa obetumi ada hɔ a bɛsɛ abosome mmienu ɔmfiri ntɔ aboa no de betumi de na firi ha kɔ bɛsɛ ha ne bi a bɛsɛ mfɛnsi ɔmfiri ntɔ ne mu so ohu sɛ adeɛ ehu adeɛ wɔ soro paa yɛ nipa Nyankopɔn sɛ hyɛda yɛ nipa special bi wɔ the spirit bi ma nipa aboa wo te sɛ den wo nipa wo soro otimi da adukuru edua dukuru ɛhɔ paa na ya na wɔtaa pɛ okay anaasɛ ebia tokuro dadua mu na ɛso a sentatia ana nkanka wɔ hɔ na sɛ odidi wɔ hɔ a na yɛ ne da ne obetimi atena hɔ kɔpem sɛ bosome kora no hɔ a na ɔhyɛ eduru sɛ ɔbɛnum nsuo a otimi te nsuo no pampan ɛkɔ aforom ɔsane kɔ aforom sei no a sɛdeɛ wɔkra wo ohun sɛ wɔkra enum nsuo panya wɔkra se num nsuo no wɔworo ne takyerɛma no ba ɔde tu nsuo no te sɛdeɛ wɔdi ntatea na sɛ nkanka no a na watwe kom wɔde tum na watwe kom wɔde tum na watwe kom ɔbɛyɛ ne saa kɔpem sɛ ɔbɛmen wɔnya aboa ne ho ɛha bebree
na wo hu se wo ya ade ntentem so a na ne brebe so se obewo Kamra nti se obewo a wotimi siesie baabi kama wo ya bo a ne mowre no na etuatua ne nan so no e wa chen dadoa 6 inches nyame we yenye ne den e wa chen dadoa 6 inches ana se wo ne ba no foforo no nso a ne tenten ene ne kese no e boro 6 inches nti se wo hu se wawo a na wa heda ye baabi special e den pa se wo hu se wawo to petem se bia wo nam park so wo hu se wo dwan wo no woda ho no hu bi sa da ewo sa abo an ho ɛna wobɛtumi ahu na san no ho nso hu sɛ wɔno a menim aboa ne nam wɔ de kyɛn no Tofi nyame se yɛnka no korɛ sɛ wonya ne dua no na wɔ baa n'anum yɛ ne dɛ ɛnka wo ho Tofi wo nko asa wode yɛ stew anaa nkwan hyɛ fridge mu wobɛtumi adi ne bɛyɛ 1 month ne dua no wotwitwam piece sɛ de wakɔtɔ na ntwe di atwitwam no a wode yɛ nkwan na nkwan no to no bo ase na ben a yɛ bɛma kwadwofo nkwan wo wahɛ da yɛ nkwan paa na Tofi ben a wuyi baako si yɛ fufu ade ma wobɛtumi de adia me bi aka wow ne nam no die mu odu ehwam ɛde na secret baako wɔ mu ni sɛ na chi no yɛ de yɛ duro special bɛduro de menka no kwa de ma nka na ha ɛna yɛ nua ma na ɔmo hyehyɛ ɔmo rɛ no nso ɔmo nti asɛm a mekan Kamra fa ho ni si mame taw na ahamamu ahamamu a me da ma me yire kora ya firi me ho na niam egu ya so do doso ɛyɛ asɛm ɛwurade nyankopɔn ya makumasi ankanye o ya makumasi ankanye Tofi mi sa mi tutu na me P4 mi free tutu na me P4 wow na me papa twa abe nti abe ho adwuma bia ni ho a me nim ye metimi ato metimi atwa metimi afite metimi anoa nsa no metimi aye bibia ye de nsa ye bia wankasa na mse wo se me pe ba bi na me kyekiri kuru bi na me do se da hye dem na nyansa nyame di ama no ye gye mo ni nyina so bi wo kura no a me nim papa kɔ ahabam ho ahomakye a da ma ko school ntam kura na bi wo ha na ma first break oh because en san many bi abɛ 100 me 100 ne ato me sɔra ahomakye bɛ 4 me tete men saa na papa twa na ma kyerɛ no twa me ko school bi wo hɔ kura na ya ma first break nyame ho kɔna ne nyina mu no nyame anya mabro me da se ame woni madini ye kɔna ahabam yɛbɛsua deɛ paa wo nneɛma bebree wɔ hɔ nti sɛ wonte ase a kwasiara bia odomfo no yɛ adom na de pa kyeɛ ne a wote sɛ maka news na wie pɛ ma fidie ne na simple because na nsɛm wo efiri nnɛ ɛkɔ yɛde bɛba no ebi a wonte da teacher ni ɛkyerɛ wo board teacher ni bi wɔ kɔ no onim abo akora wɔ kyerɛ wo dabi wɔno book mu na wawiri di ɛna wɔde kyerɛ wo onim nti wo mix ba akopɛ kora na wahaw but we ni de ye ka no sɛ de yɛtie hyehyɛ ne sɛ de yɛtete yɛ present ne word amount nti sɛ wotie a ne de watie yi minim teacher ni obeto no bo ase akyerɛkyerɛ de makan mu akyerɛ wo dabi nti we no sɛ ba nsɔhwɛ mu na sɛ wantimi anya Sompa FM sɛ de nye ye betima ya na ya no okay ni din ade kwabna kase na we ɛyɛ ahaban mu we ɛyɛ new segment a abɛhyɛ Fakye dwumadie mu na ano ayɛ den sɛ de mo ma me nkɔkya ade kakramra so ho kya ade na wonim sɛ matena se na amanfo frɛfrɛ monya ka sɛ lolo kwanso ne tudo mo e ba jo number no ay 0551931931 0551931931 0548931931 me ba cho bra na mi sa asem ba ko mienu bi utimi twa na afede ye kwa no me ba cho udin ni ba bi afrɛ me free ba che fe ma jemai ka che fe an senses Ajimai. Okay. Me bacho Samson. Nani mami edin di sen nani papa edin di sen. Samson mami. Oh. What you honey? Oh. Me bacho udin ni baby afre me free. Me bacho afre me Ishmael on Jan. Okay, Ishmael. Okay.
Samson nane papa din di say nane mami din di say Samson o papa din di Manoa. O papa din di Manoa. Na o mami de asemi o chikaka. Okay. Mami enu bi hyiae. Na mami enu no hyiae no na o nyina anyanyam. Asem bi si wo ho. Ede na si ye. Ma na ye hwan no ma. Ede na si wo ho. Mami enu hyiae. Na o nyina anyanyam. Ai, e wo Bible mu. Epacho root ni opa. Me da se. Hey, case na ye hu. Hey, me fa last one. Ne pressure we so do. E the pressure we so do. We watch out udi ni baby afra me free. Udi ni baby afra me free. Me pacho me ka se free fancy. Fancy. Me watch out otimenka. Me tunka. Okay. Me fancy. Fancy. But you didn't say. So. Yes, sir. But you didn't at the same. But you don't capable. Now, say we didn't the same. Within the guy boa. Me but you tell me what TV so on. That be far from mommy. Me for last one. Me but you unim say oh share what TV so. Na say person on the kasa. TV no volume no mane mra from kra wo beti magina ho ne edi nkomo nyesa nso atwe ho free TV no ho na ye mon nkomo me ba cha udin ene ba bia free me free you get me Christopher o ka sa free hen I'm your papa. Okay Christopher na Ghana ye what 10 regions say ye the 6 aka ho 6 no boboni nyina ma mintie Bono is your Bono is and our Western North and our Northeast and our Ahafo. Ahafo. But that's awesome. Bono is Ahafo. Western North. Oti and Eastern North. Northeast. Aso Tofi. Aso Tofi. Okay, na you want na ochen Yesu. Boso me do saying. Okay. You want na ochen Yesu. Boso me do saying. Zumi answer. Kafra and so be antimi antwa eye pacho me eye mintimi fabio kwama my wako shadi my nyomba ko na yenko yenim aya se wo pressure no ye ora aya se wo ya on say radio there ye won krabata miensa ye fap ma ye gina so dey ya fa some ya ye be kire wade ye yi wasutira na ya bo amane enti wutie ni nyana wo famu adwene no ye se wo de wasutie na do ya fam okay abusan for enche na me de Tofin komo ebrel yentie shade ye wi a me de Tofin komo bebrel anopai aha aye Sompa 93.1 FM ana Sompa TV ya fa some Gana shiri neni munyam Yateburu wa medidi sumina so Yakoya na sebayo omei Ya shiri yeni munyam Gana shiri neni munyam Ya shiri yeni munyam we Bibisa sikampu anu mainu nie Yatepo hondi ntosu hohoro yensa Tofiakwa na sebayo omei Ya shiri yeni munyam Gana shiri neni munya Komo we yan komo bia Mene Tofiakwa di no Dr. Foko Nena media ya midumi Oh my Ghana ya shiri bibio Oh my ya shiri neni munya Gana shiri neni munya
Ye abwa prawa to so no amama kai nema bebre na su obiti afide wa sabo yimpo hunu bido yenka tete atimpon no okwampa bida o na yenkofa so onyankopon borebore adum ye nipa enso ye hunu de yedi o omeyi a ya hwiri ye ni monyam eda kanna hwiri ye ni monyam enti sikampo anu mani nie Omaya nema nufusu openie eyede na ye ninam montini de bia ye boro musia na ye hwehwe diani ebe ya hwiri eni monyam kana hwiri eni monyam oduman kumanyankopon bori dini nyansa ne boni wiase obo man bia ye frɛ no Ghana Tofi odimi nu mienu betenemu omaya ne panka babo aye ema yensere duani Omaya ni panka babu aye ema yenko bobusia wa mama so nanso yesi ure firi ukromu hina benya se na wo yera we dwabase ya yera na yene na won twatwade ye mama Ghana ntiebe ye ni yenkai titi atimpono kofa subia na rade hu ye mobo fache ya hwiri ye ni monyam Ghana hwiri ye ni monyam Obi atubi ya hwiri ya ni monyam we facha bedwafo sikampo anu manye Tofi yatipo hodi tosu horo yensa ekoya na sebayo omei ya hwiri ya ni monyam Ghana hwiri ni monyam Hey kwamna kama semo komo we na dia bedru hey yeah osa wakai me kai kwamna me papa ene kan sa asam no kire mo se akosi mete po hu so me de ntasuo ne hohoro mensa na me ntiase na me nyine no na me tiase na me kai sa me ne kwabra ye din komo bi fa Ghana ho mitiri no nso kwawo edem wow kwamna me da se wati nyankopon nhira na anopai no wama me hu adwiri mi na sa anyomtofo no no omo ne nam a ayahwe yi o obetima ya ade bi wahwe abeka se okay abusiafo se baabi a yaduru no ye ko Tofi nkomo na yakọ akodi nkomo tie Tofi nkomo Nkomo a emu ohwam nkomo a enwanwa de beti wasum Tofi nkomo nkomo a ehu nkomo a esre Tofi nkomo gagas mihia Tofi nkomo wenti bia waye wo ho ede papa eno na Tofi ede brewo Tofi nkomo so ede enti wodi ama anopai midasi se waje bre na watena wo TV ho wa share me wo Facebook titru abrochire phone mo nso YouTube no ehia me papa eye Sompa TV me wo pictures bia me beyi ade akyerɛw bo modern pa se ubedi akyire enti bra eye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM Sompa TV Ghana ehon na ye Facebook but YouTube no na eye Sompa TV ade ehia me eye se anopai no subscribe na share maunua entimi enhwe bi efi se me ne mabadwafo etenase a eye adesua nko a ye fa adwene fa ba ewom anopai enkomo a ye ba bedi ewo Tofi nkomo so no watu din se obekai me dabi obekai mi o obekai mi dabi ena o hwe me saa no obekai mi dabi efise ebia me nkyerebo dakoro owuo befa me ada no obekai akwasi poku hwe bra de wo ye no ayire meja wo ho akọ na me kwa obekai mi dabi uyire emfimi da na ode wonsa be hyawa no akase megya israde ebia sabre ne mawukọ woya mehwea na enye yie anopai me se obekai mi dabi entimi wo wo nkyɛn no hwɛ me yie
me ben wo no hwɛ me yie na entoto mase da bi wo bɛkae me ampanyi kae akwasi ampofo je ka asɛm bi me yire mfi da wo se sabe anenemia mpo ɛwɔ ne nkaida akwasi se anenemia po anenemia obi a sabe ogigya ne nan wɔ kurom ɔwɔ ne nkaida anopa yi mame mfa wo nkɔ asɛm bi a ɛsiɛ ɛwɔ bible mu Israelfoɔ ekokodi nkoasom ɛwɔ Misrim adia na Pharaoh di wo mo yaa ye sɛ monwɔ nete na momfansi dan nipa dasani yɛ adwuma mfifire firi no aduane kora wonya bi no wadi dakrubi nyame ma Mose ka kyerɛ Pharaoh sɛ ma Israelfoɔ nkɔ ni esi ye nyina no Pharaoh say na Israelfoɔ koraa omo ha ya omo ha adwini omo ma eniema ɛha mi wɔ ha aki Pharaohfoɔ no wɔn Pharaohfoɔ no wɔn Pharaoh say enkrofo we koraa omo ma ɔhaw kakra ba mi hui ma mi mo omo nkwae aha akwa Mose no Israelfoɔ ɛna ɛnam pokɔkɔ mu no me pesa wo ba Facebook ha me ba wiase me hu sa picture we da my yes slide niema bebre ɛwɔ Bible mu ba aki picture we a we yi ato so no me hu bi da bra Facebook na bɛhɛ wo de bra YouTube na bɛhɛ ɛwɔ Sompa TV ana Sompa TV Ghana ana sa Sompa 93.1 FM picture bi a akidi ato so no abusuafo ɛfɛ kɛkɛ na ewie masɛm no kan afade Pharaoh say Mose for Israel for no form free me soko afade Mose for Israel for esom no nkwa Pharaoh da sori anopa o hwehwe senka na ade na oye no obetoa so o hwehwe Israel for o muni hobi afadie Pharaoh te ho bone nsa no si maka Israel for anopa mi pese afa biribi free saade enum hwa ohene ni awoya wo yire no obi betu no fo amana gya awade akọ na wokọ a wo be kai ni dabi minimum brantie bi a mi tunu fo wamfa nya hwe na umu ba ware wo ba no wotimi shampaboa black no bobet brown enko oba no nyame fare so ya brantie ne ye adwuma brantie ne ye no ehyasie se ebumi ekoso saa wasifie watoka afede mad in hu twitwiri no akimi da si video ade ato so ma fili video ne keke bra be ha de hwa abusiafo ma men kan no kran kirawo abranti a me kan asem yi no o hyaase se ofefe no no to oba no to twene me kamani mu nsem nyina emfie miensa chi na dwuma no kwa na ekofom hwa asem o ka kire me no me yire mfida o setofe makai me yire adentia na me say adentia o setofe se me sori no papa busy ntimi yire fi me ho mpa ye kora me ntimi mobi but me dati mani anadwo se me kodwonso no na me yire butu ho a obom paye ade madwuma ane me abrabo mede fi ni me fi bam ehye nyame nsa na oba makofa no aba no
medati mani se me kwa akwadwo nso na ade mi hu eye mmowera apagya akosoro ya penti bi black ya penti bi yellow na nyame bofo kora be dan abesra me hwe anopai me tu adwuma ye fo mpanyimfo fo ane una wo sika ene wa bie company ana wafa obi anyame ama na doma kyede hweniye na da obekọ no obekai no obefe no fise adoma kyede anyame di ama no ebia sa nipa ne ye unique obefe no wate obekai no hwa sa ohun sa store no a wabie no enipa o sori anopa eko plaster ho opra wie popa ho customers ba waka wonan ato so mansa yima no wo de o ya ne say o kan sika hwe sade ujojo no wo nipa no anim because oya afna oya akoa wote wo nchen a woni ne ya adwuma de wo ye no no dakoro obekọ na okọ a obekai no anopai pasa me bonyum bi kyerɛw me boss anyum wewi a me ba me mpanyumfo ho na me giri sɛ shadi ahyase adwini niam bi ɔno so me na bɔ ho dwom e de akyerɛw hwa ma me nka no kora nkyerɛ wo nɛ ba manu a utia futu agya no ho akọ no obefe no obekai no dabi ebia o ye hiani wa obi di sika daadaa wo obedi wani papa na obefi wo kunu sade na oyɛ wo ababa wa bi frame ka kyerɛ me wo se Tofi me nsunumu na me se adan wo se Tofi mi wu me se adan what's my femi mame ma kai me mame na me to me boase twi fa me mame so me ya baba wanti ena me wu ye me pe obi keke ade me ba ato ne nan so agya ne ho akwa adwuma ba afai de ababa wa no wa feni mame wa kai ne mame wo ba kai wo mame dabi de wa hyase a wo ye no a o tete no obewu na da wo maami bewu a ye besie no no ɛda bi wo ho a wo bekai wo maami wo befe no sɛ a maami te ase a papa te ase anka ne sunsum kata me so hwɛ nipa yie wate e manyum we e ba cho e bi kense wo se enye man nyina ene wo lucky aso bani justice ba mintie wa no pay Tofi me da ase ana on pa ba wo ron to hakra oda kware ajasa makanim se odo na duty yeah we ka mi da bi footballer bi I friend on Cristiano Ronaldo okay oh Madrid na bra guy no ye say opesu free ho no na say ne ho akoye di panyina hi okay cause any isi so no so no say ne isi nimu no ne na katu a woje no ne ade a ase de bibia ma no adenti na Ronaldo pese chinchina osan ko baabi ado bia de adanse say Ronaldo free Madrid no yehu Madrid say biu eguba Tofi unim toda nipa omo kire omo kakra no omo ho tae ye hintam okay barade a obi nim ya sane osie no no oni obi a no saafo no omo kire omo ho kakra okay omo hyase ye so omo yi sa suban na dia afei na ne ho abaye obi ahi onko de ono nko okọ ebegu okiri ha na ye dan ono nko ani wei ne ha se ye ke cancer mbi fa no ho basa ya nhwe ni ye ni ama ne gi sa de ni ye ni hwa mani pa kro no se wokọ
afei ni ehunu say na ade na ye no ono kwan ne contribution o mbese 50%. Okay. So we jai no ma okwa anema pi no ahwe se na etie bia wo be kai no. Yes. That Ronaldo free ho kodu ne team foforo away. Jesse a oton no one day. Marcus en kan kire. Second say no pe sports I know. Yeah. Mr sports no no mu. Enti etoda tofe asem a wo ke ba bia me pese me kan ne ma mienu. De di kan ne say nipa omo kire wo ho because of omo talent bi ekura wo ma na ade bi omo nim ye no wan age omo di say. Ne ne ye ne di obi an me nyepe. Asem ya kama kuma. So obi ti sa ma ye pente ma no ho nyi ahi. Ye hwe ade no a o kan ne na the contribution who say them say like me all year at the boa. Okay. Ye hwe ade ni ye say nipa san kire ho a we nyina sa ade surunku we ya ye de ama no ntra. Okay. Me ka san kire ho ye abi but say hunu say nipa no ade no say ne osi hunu no hunti a ma ye hwe ne ma o ye no ma no ho nyi ahi. Okay. But ye hwe ade na o kan de ne ebetumi aye a ebeboa nipa na ye sa ade no eno ne fa no ho. Okay. Ne etoso mienu panyin kwadwo kire ya otu aware hofo no ne ne ma hofo no o ka asem bi a chebe 7-8 years me tie ne kasa kire bi. Okay. O se abrante bi na obusua bi mu na onidin pa ba akokora e wa abusua ni mu ni kurom ho de wote se yase ntokwa e ba na ono a o fa o ye o pai no wo fa ni so o ma me ye no o tia no ni nua ba de na no wawu ke say bibia kojo mensa ni din ka ho kojo e friend kojo mensa so mo de kojo mensa no fa ncheme na o say ke say afa obia bo ni din bo ne sa da ko na kojo mensa say da bi ehun se kurom ha de enya me kuresi e de be hye me. Okay. E de be hye me obia ampama se obia mu mi din pa na kojo mensa koye free kurom no koye. Okay. Da ko mo ho na yie ba kurom ho na mrantie bi sore ye na din kwase asam twisoloku sese ne ma ekoba o fa na ti house ai brade kojo mensa wa ha kojo mensa no hu ya no kojo mensa say ada o koye na esi abusua no to party na no panyen kojo kire ya bon sama free so ai o say abusua no to party ma kurom ho hene kura etu nipa betra mu bi say o mo celebrate say kojo mensa free kurom ko tutu asam ni dede ni ntokwa nyina eko badano asa de ni siye no say na nipa kro no nso ye kojo mensa adamfo ayie no ti wate baba to koduru akiri oba hu ya no say obi apie kotia no oba kojo mensa na apie si afedede ni osebo ye kojo mensa egbo kojo obi eye dede osi ono osi alam se hwem nantie bi o say just 5 minutes na kojo mensa clear obia off. Wow. Obia kodedin afei no mo se afei na bema wa ha afei bema ba afei na bema wa ha wiase bema no sore no nkasa ohun wiase afei din fei no fa to sa so kojo e de wa ma kai ahwrade. Wow. Wa me e kai wa no pai na nyame e de wa bre ye Tofi asem ni nyina ne se okay obi a yehu ni sa se mfaso ni so o ma yehwe sa afo ni okay wa nhwe a okwa a da chi bi ni suban boni ni mumpu bekai obekai bibi o mu asopanyi me da so wate me da so Tofi nyame nkoso ma onyini nchema me ohu hia me pa ma Mary papa obekai me dabi ye okro bi wo Kumasi ye friend ye nyawoso yes ye nyawoso kro bia Tofi asem ya kama kuma enti ye nyawoso no ye de ba nipa fam a nipa bia ni asase so a ye benya ne so da ye sofo panyin bi apostle onyina o kire ye o my teachings bi o say no two persons are the same. Wow. Which means say onipa bia wo bibi sronku bia o de aba asase a o ti so yi so no matter who the person is and fa woni say ni o sitie wa ye ba levels dia ye nipa de ye hu no ya hyehyɛ we wo soro we wo fom we wo sei ba nyame nyansan mu no wa hyehyɛ ni nsache we say
ebi gyina bi kamakuma enti de eda fom na ni nyina gyina ne so no enya na nya papa na eda every bible mba me mekọ ho okay abrantie bi ne ye friend Jefta ha na ekwan a ne papa efa so wo no na chese wa befra anuanum bi mu a sabi yanka ne se wo empena ba sabre no so ye empena ba abomination yes chese wo kra didie no mfata se wo ye da wudi bie abi enti omu di nani emma eye ya apamo no firi omu ho ekoyi ti se de mfato a papa de ma yen enti afa kodru ba bia okon asori na Israel for na chese omu hia be ma obegina no emema okrom wa akofo ho nanso ekoi there was some speciality bi esu bi ne ahoden srunko bi ne chese special person bi a on frame nti no yes enso domo ho yes na wo se ye kodwe ya kope Jefta kopare chew empena ba na ya pam no no kopare chew tubofo sa na ya de ne be frame edom wo ho ba ye se ye nya ye tam frame a enye yie the son etie was as you say papa wa bi adwuma se ne wo ka no celebrani na me frame adwuma na enkoso se cleaner na me frame adwuma na enkoso yenhwe ne ye fa be ye nyame nam no so di nkunimdie kese esi pisita Tofiakwa enti nipa bi wo wa se ye yi ne firi wo kwa na ye dai wo mfaso be na wo so ono kura wo tete ye se wo yi ne firi mu a wa hu se sinto bi nyame nyansem no sinto bi ayede abeda ade na Tofin komo enti ne aye sra ne se wo wiase nyina nipa nyina mpam cho mo ma ye mu enipa bia hwe emre bi pechi na ye beto aba na ne mahama na bodamfo bi enam abonten so sa bre na me ko school na bodamfo no di machi metu mama ono bodam ni no o se metu mama sa afa na ne ye beto aba no na me ka kire me ba ne se o se sei o se metu mama na me bi san se ga na mpacha o se watu hwan na me se ye nyanto aba no o se ye nyanto me a metu mama enti ya to aba ni wie ya na wi ne ye na me ka kire me ba ne se won bodam ni na sem na o kan ye no se ada no kan no bodam a o ne nam ne ba bi a ye mfa ne nye hwe ba o se nkom wow ama ne nkom se na ye dey abam so what to know spiritually what to know so ho enti ni aya kan se ewiase ni pa bia ho hia akoda a woni ne tie ne ho hia papa asem bi besi aboa kora a woni ne tie nyina ya God's resources nyankopon akade a odi ama ye se ne ebe ye wiase tena ebe ye de na ye betimi aduru na ye betimi awie peye e woni aye ye bia mu no eni nti ye nhwe nipa ye aboa woni ne tekura hwe ni ye eni ma enuaba waduadua ene enkotere na na mba fa eboba na oto buobro enkotere o se enkotere wo fi order mi se jamo mo ne na mo mba bi no kotra na onam onim ne oye okra bi ewo ye fie osusa na dwo osusa mse ma okra ne nam ne ba bi o okra yi ewo fie ha osumi hu akura ba akokra wo fie ha yes enti ne aye kan se nya resources nya most especially human beings ye hu hia papa enti ye nhwe yi na ofiri wo nchen a wa wo bete odwe ha o wie ka o so bete odwe ha ye ma Mary no na eye Friday no na Saki wife afia na ne birthday nti yamane trinkwa but oma na sumdua enka anya de se enka obetumi abeboa amadwumadi na timi akoso nti afia me da se nyankopon nhira wo last week ni e ka yire aware ho asem say papa bi bonwo say eyi na natofo wawu nyame mfa ne kransi eyi me yire that day san be wa me foforo ba ya ade a o ye me enye ho kra
sambe wan hwe on se nyame e de ade ne ma wa na me ye ka odo asem na me ka se odo ne nya de wahu no na okofa na ye na ifro no ayu na one ne betena ni su na odo no bedadi utimi eje ne tum utimi fa ne saa utimi cope with no eno na ede odo no ye de na kire se wo yo odo wo ayamye wo abojo wo say because ade na nya ema ye nya o yenya Bible cross yebedi san common da bi se die nti na Bible ka se manye Tofin komo yate mate what we are difficult mate kwamra bra woni me sa no pay aye ka obekai me da bi sabre wo bia ni abre ehwehwe nipa bia one ne san be se mfie be se aduonu ni so hu no da bi I late hu no wo hwehwe no ekwanya nipa no fa so free ne nkyɛn ene asɛm a nipa no ka do tu fie hɔ no sabre nipa na hwehwe no so hu no nyankopɔn hyɛda de obia ba asase so fo botaye bi nti obi hyɛda ba wabrabom na wa ma no nwura fitaa kwan so sɛ obehu no obi wɔ hɔ a so fira nwura na wo ba wo nkyɛn a wo ba na udi enwo aduane sɛ wanyɛ careful a wone ne be pepere so a na enwo no akɔyɛ natade mu ensira bi a wode brɛ wo no wode bɛkɔ saa de wo ya koso wɔ Ghana ha ba nipa bebre wo bia wone ne bompu ni mpu abrabom no ensira bi ni ade pa bi anka wode brɛ no ahwere no mehu ya nkanso bia ni hɔ a ano aduru wɔ hɔ nti de meka ade aso me nuanom de etia waso ne sɛ senka wonim sima ani botete ade anyame de fa obi so de abrɛ wo a nka wo hia nipa bi anka bɛbrɛ wo ho ase yes ade ba ko a ehu ya nyame boss ro boss ase ehu ya bra bom ne sɛ Tofie nim da ye bewuo yenim ba bia ye nsira wo da bi ɛna yenim ba bia ye wuo nso wo ɛya de nyame de hinta yen na ye hu so da Tofie me ne wo te hayi me ne ko hia ofida dam but na ni ma adwene mu da sɛ me ne obe hia ɛwɔ pono ba ko so ayi program ne nanso sɛ me hia ye wo me ne wo hia ye no ɛna me fa nyansa kwan bi so ɛna wo nso fa nyansa kwan bi so ɛta mani a Tofie me nyi ni da sɛ nka obetimi kura afrɛ me da bi na nipa wo su bi wɔ no ho a nipa ho foro ni nua ntem Tofie obetimi de makɔtena wo fie sisi yi wo yɛ madwuma mu pani obetimi de wakɔtena wo nkyɛn sisi a Tofie nu na wɔtwe obɛpam me ɛyɛ normal ɛwɔ nipa mu nanso so nyame ye obi adom kakra na wo fura se afefɛ wɔ abrabɔ no mu a Tofie ne suba ne ne ye nyina asesa ɛyɛ na ne wura fi sɛ wadi hia pɛn ɛyɛ na ne wura fi sɛ bibanchi apresie wadi ada pɛn ɛne nkate bɔ mu me former station me starting me radio adwuma manager na wo hɔ Tofie no ye PRO de ma heba ɛna didimu ɛna ɔbɛyɛ general manager Tofie sɛ wasoma ya no pase me nkɔtɔ aduane mrɛ no a aduane ne nam wo bɛtɔ de aguso no Tofie wo nka sɛ wona na ye PRO work de ma sa heba no ewi atire no na wone ho akwasa wo kɔ no office Tofie wone hwan sɛ wo bewura no office ya wo kɔpɛ de yɛn ne wo manim so kura anu ba bia enti me srɛ sɛ ye ne nyame aye ya dom ya yetima bia dwuma ba ko mienu miensa ya fa nipa no ya no mu kasa enye sika bebre no obi hia de atara wo nkyɛn o Tofie enya atade bebre no obi hia de atara wo nkyɛn o wo ba bia jabema bi kwantimfi ka bema no akyɛw pa kakra de ma wo ba no a ko ba na ka ne nkyɛn nipa bebre wo Ghana ha kumase ha titiriw Tofie de ne sɛ wo yam fom so obegye ne fom so atum nti mo se nipa na wote ne nkyɛn no obegya ne ho akɔ wo bia adwuma sesi adwuma fo no bo se Tofie kɔ na wo ya fa ha akɔso akɔ na adwo afa ha ya akɔ na wo ya fa ha wo bo se wo bɛkɔ agya wo maako enye sika o Tofie sika timi ya ade nanso sika timi nya ade nyina saa o ya numu kasa enne adwuma ni bi ne adwuma wuru anete Tofie enam se nipa no tɔma ne die nti anase nipa ne te ne da mu nti Tofie wo se be fem kasa e firi na no ba ya wo ka de akyere no ya hwɛ nipa a omba ya kwa mu yi na wo ahia me ne a Tofie nkomo sina bi wo ahia me kyena
ebia na wo behwehwe me kumase adum na me ni adum ebia na me wo bantema ebia behwehwe me bantema na me ni bantema ebia na me wo soame ebia behwehwe soame na me ni soame na me kome ha me na me kwa me ha me na me kɔ no Tofi ekwan ya wo fa so a wo pam me firi wo nkyɛn no ebetimi de no me abrɛw ebetimi de nhyira abrɛw wo betimi no wo betena wonya ne ba nanso na japade ne yafuru makro wo mfa ma wo mo wo de manipa na wone na kɔtena no efiri sɛ wo tie ne kasa ne tachira maso aboa no wo huni wo to no bo asede ma no ema wo heda hyira no ntuma hu sɛ nhyira no wom saa hwɛ enne obi maye 5 enu akɔfa obi ni nua mpo dem fanse ni nua eba abeka ho Tofi sɛ wo ye obi a woni da ho a wo wura afie ho a mo nsa akoda we ye de ne ba frem kama wo wura afie ho a wo tumi sa akoda we kura de ni su a wo su na taade ye hye no ne tiri ho ne mpaboa ebere wo didi ene bere wo koda ebere wo sori na ni nua no nsori ahomache wo bekɔ sereva ne nkyɛnse ya lodu agu no ho a wo twi ho ene jeans akɛse a wo sie ne bere a obekɔ sukuu kura no Tofi na wo hwɛ ne ho ne natade a wodi kɔ sukuu no a wotum sa akoda wo de obɛfra mu but e bia sɛ wo hu sa akoda no so hwɛ a na sa akoda no di nhyira brew Bible says nhyira ba wo fie a wayɛmoa wadi fire ene wo fie ba no ɛbɛka mo nyinaa na mmom sɛ woanhwɛ sa akoda no hunu na wanhunu ne yie na hunu sɛ na ne nasisi fam hunu sɛ na ne tiri ho ayɛ basa ɛna ebi akoda no woni mu ade enti no wo yɛ ne saa Tofi wo kyena bi ba hwehwɛ akoda no enso na aka achi hwɛ me di wawie Tofi obomofo bi tena ase na wo moa mienu ba ko yɛ kraman na ba ko yɛ wokra na onim sɛ kraman no bɔ akohoma efi sɛ wo de ne kɔ afuom kraman no san yɛ wo wenfo wo wɛn no ma ne da enti na wo fa wokra nyɛ hwee ɛma ne wura mfi sɛ aboa wo hu wo aboa kraman hu wo a wodwane nanso wokra ehu wo a otumirika kosia no yes efiri sɛ efie bia wokra wo mu no wo ma hɔ efie bia wokra wo mu no wo ma hɔ ɛna efie bia no akraman so wo mu no kromfo ba hɔ a ida sɛ bia obɛtɛ na wa poison aboa no ansa na watimi awura fie hɔ anasa obefa kwa bia so yi abo na firi hɔ ansa na watimi aba hɔ Tofi obia hu hia wasase so na mum kwan na obefa so a wone me betena no ebeye nhyira de ama wo betma no me enso de ama wo ne din ade kwabra kase obekai me da bi na no kwasam ne sɛ anopai no mea no asɛm no awo me because awo me a kyerɛ sɛ mafo nipa bebre ni nipa ntena yi o na obekai me pa me se obekai me dabi wotena wakonyam na wo dwendwena wo ma oti so hwɛ wie mu a emfonyina ebetwa sɛ Tofi mfonyina betwa mu wo anim manipa hu hia wo na nne na me hu hia wa okyena obekai me Minister Papa Amintio Drew kwasiara no pade ana ode asema bakure mo Tofi come on. You never know the importance of a moment until it becomes a memory. A baby a woman one way a just a apa ho anasa etwam ansa na onyankopon ye nipa bi mu se droben okay obroni friend pipe na enam se nyame ayo mo se droben ti no de ogina droben na no anase ogina ba bi echim pipe no enya nsuo no onim se droben bi na hyedan no mu a apie ho a edi nsuo bi ba enti da bia no nsuo na egu ne cap mu no eno odwene ho na emom droben na nsuo no fam ba de onwene saa de na da droben no besie Papa nipa bi mu anoma refie nsuo nti omo nkae omachi na masem ni nyinaa ye value obi wo a ansa na odi obuo ni ani die bema wo no agisi wo hunu dibie anasa de wo ye ma na brabo ansa na odi buo ama wo ye obi wo a de onya firi wo nsam nti
ɛna da bia odi wachie papa anɔpɛ me nka ne tintin bia but ebi mu ɛhwɛ yɛ a ɔmu tie yɛ baabi ɔmu bia no ɔma kae wo paa me nka ne kɛse but baabi ebi mu wɔ no ɔma kae wo paa ɛsiane sɛ nneɛma bi ɛrekɔ so wɔ society no mu meyɛ nnwomtoni nti mede nnwomtofoɔ deɛ ɛbɛ cite example obi bɛbɔ nnwom bosome baako afe baako ne yɛnhu ne biam ne yɛbusa sɛ nipa som asi wei adɛn na wɔma biam hwɛ anwomtofoɔ yɛwɔ managers obi wɔ hɔ a obi na fa no firi baabi ɔwɔ akura bi ase a na wɔto nnwom na ɔni obiaa papa meka kyerɛ wo nnɛ sɛ me na mekɔ mountains ɛkɔbɔ mpaeɛ sɛ yɛbɛbɔ me nnwom wɔ tv so na mekɔ mountains o ɛkɔbɔ mpaeɛ sɛ adom akyɛde nyame de adua me mu no ɛbɛpie abɔnten baronim adeɛ a na yɛyɛ ne sɛ sɛ adeɛ no nya pie abɔnten wie a ne yɛwerɛ fi ɛkwan a yɛfaa so a yɛtumi bɛnya saa opportunity no ɛnnɛ nipa pagya wie a na ne wura fi baabi a ofiri baeɛ nti wɔdwen sɛ adom akyɛdeɛ no ɛkura no no ɛna ɛpagya no ɔdwen sɛ deɛ nyame nam no so ɔno yɛ no nti no ɛna ɛma deɛ ɛrekɔ ebi kura wo manager ɛmpaebɔ ɛne apam a wo manager wɔ ɛna de wo korɔ anamɔ bi a wo manager ɛtuo ɛna ɛpagya wo ministry na ɛkɔ ha ne ha yɛ wo manager bi nso a wo manage artist a artist no nyame dom a ɛwɔ no so nti na ɛma wo saa manager no wo nso wo pagya but ɛnam sɛ nipa nom a refie nsuo nti no ɛyɛ a ne yɛwerɛ fi saa nneɛma wei nyinaa na mpanimfoɔ ka asɛm bi sɛ woankae me ansu a wobɛkae me asere manager artist bi nti na ma kakra bɛgu accounts mu but aduru berɛ bi a woyi no mebusa wo sɛ wo management no anaasɛ kwan a wofa so manage artist no koraa no ɛte sɛ artist ɛnam manager bi so ɛna wo wapagya duru sei but aduru time bi a radio presenters yɛ yɛn mo antufoɔ yɛ a na yɛbu wɔ mo sɛbe o kwasea because nipa no pagya bɛboa no a obɛdu level bi no open for interview cross say ɔno as an artist ne ɛnyɛ ne standard kora ne saa radio station na saa TV station yɛde anyhow yɛte ya nti mɛsrɛ sɛ baabi a wowɔ biara no woyɛ nipa hwɛ nyame nam nipa so ɛna boa nipa nti baabi a wobɛduru biara no kae wakyi papa de metumi aka no meda se minister oka nyumtufoe na meka asɛm bi nyumtuni Mark Abraham my friend say papa me pese ye program o TV so o say oba sa na ofre me oba aya brafi papa no pay me da so wati yankopon nhira o I was radio crown tan tin nka wo so say o kasa o radio so ana obi a friend interview da bi but me call no o say oba o papa ba bi a me mfi adui nyi me didin ye den me efie bi eni ho a me ho eni ho but me kai say be se emfie be nsia nso ne edu me ye nwum wi a oba no abegye nwum no bi ye kro bia wo de bekoso wo de car se me man for so kra se me man fuela wo se papa me pesa asempa ne tre onti me ba TV so abaye program ama ayana ayema hoaho ye me fe ana papa me bo aba so akai se wo de wo nkae e wonwum tufo bebre wo asa de wo kan nyame nam ye nsa so no mu pegyae na me wodom se guwe me tam kora nso me nti wa ma de oda hoyi ehwemani mu blacky omo nyina jam so metra ha omo wonsem ka e kire sei wa ma obi beba kwamra enensem ho ababa wa bi ofia ha ye betie ne nkomo enen so official me no nche mapem fi se mapem story bi wa ha
but anɔpa sɛ wotie ampakyɛw wobɛtumi afrɛ 0266 30 37 33 0266 30 37 33 Fakye mapem wobɛtumi ayɛ voice na wode asɛnde wopɛ sɛ yɛne wodi nkɔmmɔ a pakyɛw wobɛtumi afrɛ saa number no menkɔ kwabena hɔ kwabena Eja mami ntie o all right before I say meto nwom kakra no meta ka asɛm we me say Master Opa Tofin komo beti waso say you today I tomorrow wow sure me de twere nwom kra you today I tomorrow eti wo hia nipa bi e mu nanim tia woni bi say me ne nipa bebre tena sa na me ne ma me bi tena anope obi afrɛ me free nyine anwea futu omu tie mi enti me ka asɛm no omu nyina be hu de me kan enipa nyine kosoro na me nyine bafo asɛm no kura pa da koro me asɛm wa asɛm ka asɛm no kura pa na me ka no unyini obi nyine kosoro no bia nyine kosoro na me nyine bafo enti yes me papa ebe hu me no say me be na papa esu ba sa nipa na me ne tena owie aduane kuro nyanko be yi egu fam ama madi no na nsen ya me ko ho ohu me o eche kwan ofa so o prepare aduane ma me milo pa wo de onsasim kura nko ne a chikosua na me tena aduane ho na me re sha ase ho ye I couldn't eat the food mentimi andi yes na nka sa atam na me hia okay am say bibia ba say Tofin komo beti wasum Enhwemi fun so bi mu matenne ne uye utiatia mi o na mekwa ma o hu ato don't judge a book by its cover enhwemi fun so bi o mu matenyo enjojo mi utiatia mi tofe na ne mi ampo ye kai no dabi ye uye mekwa mo chine bi o bekai mi Subaya wodana didi mekwa mochine bi obeka mi don't judge a book by its cover enhwemi mra yobi o njojo mi na de uye ujojo mi nanso anini miampo yekai no dabi subaya wodana didi mekwa mochine bi obeka mi ochine bi o na obeka mi o sabre no so na kachi Empanyi fose mi wo yanka ni endro abraba wodi mi famu ide Tofin komo na makwa ma ohu ato ebia wo behwehwe mi so ohumi meko enipa braba ya boy obi a woni nenso batane ho ehwe mi mero ye bi emu maten ebia wo tenetene mi anke be yi enene ye wo wachene bi ebe ye mi nti de wo de ye mi wachena wo betumi afrɛ mi de wo ye mekwa ma wo ato de bi na wo bekai mi na kachi suba wo dan na di de meko wo behwehwɛ mi osu humi Gagas me Tofin meko wo behwehwɛ mi osu humi don't judge a book by its cover enhwɛ mi fom so bi mu maten Suba wodana didi meko kaisa ni miampo ye kai no debia Kama me da swati hey erade tina obit my say ya breo kama nyonko no abreo mahami o said in the Persia brewa sasi we so no yan kaida yes nampa so na me da enkremo tofi enkremofo katebi na ya de yi anwene no ube wie na waso ntem enti sade achi mo na se kete ne mia bia wa ha na kire se wokoda mpa no so eno wo case empani si dem onye se mpansi wo a ya kata so obi anaso ono ne bucket to free school mu ba akora memeche no wona beda so enti sade achi ne nyame enya adom na kete no amia ho emia bia wasum ho na be hunu say yes but enne mi duru ho na mi kuta ka safoa
Mami koya na de meje nchia me ba ni o. Mo kai no me ba ni o. Na Awurade hu nipa bi mobo. Me da se Tofin komo so ye won komodi o. Na maka kro se Sompa de wo ye mu bia no nyame be yaba. Enti mon koso nhwe mon koso ntie yen. Ye won komobo last week this week am for any abrem so pa almost time we dey program no. Aya no mkwa sorry to almost sere ye anwumre. Aya mo fa nhya aki. O senka aki repeating anwumre e de mamo. Then so enede aki ahyebo se anwumre obe repeat e de am free no nso kono. Esese Fakye show yi no omom fra sorry omso mpese omutie. Ye be ko Fakye show no so. Na ababa ayi enkoma ye bebo no enne wo ye batan a tie ni ye pa. Amania wa fam. Akimesro me nua bai mo nkata na nimu mame. Why? Me pese me na me penisa amonye ne sa mame. Na tobu ase wen waso tie nkoma a ye bekoso no ye wi a mapamfo ye bedwene ho. Enne me wo mapem story bi wa ha eno nso ano dini. Nyankopon ya adoma ochena na menim anwumre 4 story bi bekoso wa ha wantie bia obenu ho yamfa asira kase ema 21st clinic the sciatica expert omoka ho bi na medi dwumadi e friend of Fakye show yi ebre ochena Awurade adoma me ne omo bon komo se onipa bia obekọ omo clinic no omo man 50% discount tio se ebejo 1000 Ghana cedis a ochena 21st clinic ba bia wo beko bia no ye bechemu mienu na omo de 500 Ghana cedis a chew kwa for number yi enkura bata no edoso oboase takwa goso wanchi sunwan tachiman enkranza kumasi ehwa overseas enkran domi kasoa tema biem afie kuma number 9 kire say takrade tadi chese ahwete kofodua chese enwanwa sunwan ka ho sehwi dwabo so debi so kofodua me pacho number ni 0540 311 311 0540 311 311 ochina nyame yadoma anopa eye sciatica expert se woto ase twetwe a eye 21st clinic maka kiro say on say maye omo piero ache na masre doctor say me panicho me so mfaso nipa benya no wo me so obi tie me emfaso obenya firi me so ene say menso mesre amano e wona yaresam nti mesrew wodi okoduru ho atitru ochena oduru ahwan overseas ho a wo se Tofiakwa ase memra mesika no mo bechemu mienu na mo de fa ache me Awurade nka ho se obeko 0540311311 0540311311 sciatica expert for eno no se say de babi a yaduru so no abusuafo Fakye makache o se yenua ban komo no me pesa wo to bo ase na utie ni ye na wo wi a behu se asem e wo ho meni aba microphone no ben ho kakra ma me twe wakonya no bra twe bra me da se good na aya kasaden kakra ma me why okay bajo enipa wa hai obetimi ame adi nkomo yi ana pese ompie obese omtrase god tieni pacho kasaden mame na to boase why asama ye beka no edin hu hia me bisa asem no modu edin no hu hia me but ye pese ye sua de efri wasem no wankasa odin so kra hia me ye ni nkomo pacho wo mfie sen pacho Thursday na mnya 37 me bacho Sompa no mumie mu mame why mumie mu munyi mfiri so na munsan mie mu mame mesro se de
said a wohono so said a wohono and nada uti enya hwee na yeni nkomo why enti wo sit Thursday na hwe camera we mu mami but wo sit Thursday we na unya say 37 okay wabra bosen ena hyase e de pa na akoso wabra bomu a eya wo ya odwene ho a eya wo din se wo betimi di ache na eduru bre bi a na ni suompo ero anopa impese me ma tie fotio pa cheo me ya enfa say me according to mama no o say tama o me no menya 2 years of former son na me sori ananti okay nti owo machi no machi ba no nso be ya yalefo on dia want me ananti da ne konso anyina so da oh tina papa say ayalefo ma we de wompe e woni fie to jama me hokoi ti mama me bra pente ha machi ba na anye ye no firi nti e be ka me nko a ni ofiri wo kokuru foforo so no koshia ofiri ekulu kokuru foforo koshia ba ma foforo o mami ba cha okay no ne be ma ne tano so no wo ba ma na be ma ne ka chere mama se na be ma ne mama ne mpem mama asem na be ma ne ka chere sa de on sa na chimla ye kuru mo no be ba ho back mama ban be ma na ma ho biem te di mo na me nua ni nyini kakra na solefo epe be ma sa be na papa no kwa asore ba no nko ne papa na ba chan ba na mama de okopa if sem papa na de ne ko papa na ti ye kuru ho azin Tofe asem ya kamakuma asole for wale so hapa ne mama no oni man be se papa ne ka so on pem mama emma e wo ne nchen timi na be fa me e ko mama pe na so di me nua ba man e ko abejan e he French timi mama pe ne nchen na sa na chi ba ye kuro monto ba no baje prot e ma me ne nua ye ne nya papa nti oje prot ne maaye no si dan mi no esi se me de ko na me nua boy no so de ko okay man be fa me firi man penin ho no de me ba ne ba na me nua da so ma me nchen wa abejan ho okay na me ne omuti ti enumu na ma me ko fa man penin ba ko be kan ye ho na papa so fa se fo be kan ye ho fie ho no ne nyina ye te hodi onyu me nyina da ba ko no na papa so ne ma me so da edan ba ko na omusi ye no mienu no that's a step father no okay ye ne da ba ko no mo so da ba ko nti ye de mo na me nuanu nyina omo ya kama sen me hwe ne meti ameti hei omo ho ofe omo wo honam yesa me na me su akola na me ni honam so na me na papa na se ne kondo me ne kondo sesen opo wasem opemasem enya se opemasem no opese oni me da edu anyu be na se da e bia anadwo be ye 12 to 1 no yensu wonse kula so da ya da do na to edan na nti na obi di aso obi de sekan ahyepo no na odi bie dadoa no me fede na metena me say da ye enam nti no mama dwuna nkoso tim hu yatin ba ko na bie dan no aba edem ho no mu enu watre me nso na me hye me to me nua ba akoso nipa miensa wani masana me hye mfimfa sana me nua ba akona ba papa na tra mu nyina ba yi me ntuma na ekata me ho no peja mata ade no te ho na metin ase na metin nam santimi peja metin mani na metin na papa na gina me so na me se da ade o sim be fade na me so bia be fade na ba gina me nchen no o sim be hwese edawati fi ha na me se bibia na ha no se no o sim e kwa me ko nti muntu dan mu ye no koi to kwa wa ma ho bie ma be 2 weeks na papa na sa ade o san ba dem o san bie dan na e san ba dem ho no Tofe asem ya kamakuma ba yi me ntuma no to ende me hui na me ka da so se me ka kire maame na o se mate me kwa me nsi ha biem nti ade hye na papa ne mpem animu ahwe me ye bibia kwa no didi matam me nya ne hwinsu o yese o mpem asem ankasa efiri wono mo no o ka kire maame se mi mu ade me so am didi na tento so on pe se me beba man ma ye be fie onu mu no na me nya kola papa tina se maame so benya wotan bia ma me ti me ka me bia maame ntie ti papa ne eto so me nsa na osan ba na me soli pie ye
na papa ne gyina dem honom ende opagya matade nyina anko woro sabe me pint na ehye me na metime na me sole pie ente sole pie na me kɔ man mu dem kɔ na me kɔ nya ne nsema ma na o se di asem na me se da abaye dem no pɛ so ne me da hɔ na ma me ka se kɔn no tum akola bɔne o ma pɛ hɔ na pɛ so ne wo da me se ma ya mpa o gyina dem o sisi a na ma me se ma me mfrɛ no ti ma me frɛ no na se papa na pia bonten akɔ gyina bonten nya sabe ɔkɔgu ɔkɔdwun so ye no na o fra bonten na eba na ma me se obezu akɔ mu dem pɛ so ne da o se me ne papa ne no me de nya asɛm ketua saada no oblu mi nua me ya kola Tofi asɛm ya kama kuma enua buru se asen papa ni nim de me kan ho hwe o pretend de kra rade na asa na asɛm no so hye me so nti ya kwa asɔre sabi ne na man mo kwa asɔre no mu nja asɔre no nti ya kwa asɔre no yesa na me anka nkyere wo mu antenya bɛyɛ 1 month ekɔ na eye me sɛ me nka nkyere asɔre mpanimfo okay na me frɛ yɛ da baako na me de to n'anim na osisa ne papa wa head me mfrɛ papa ne ne nkasa sɛ saa na ɔte de ma ne mfa saa anya ubiem papa ne ɛda ne frɛ papa na ɔne ne kasa ɔne ne mienu pe o papa sɛ me magu n'anim ase wa asɔre fo n'anim obodede obi anti ɔne papa ne mienu pe no papa obodede wa asɔre dem ho no mo so de asɛm ne bɛkɔ court ɔbɛsaman asɔre fo sɛ ɔma Tofi asɛm ya kama kuma na papa di asɛm ne kɔ court na asɔre fo no ɛbae na papa ma me ne ka kyerɛ me sɛ mi ni na sɛ me kwan ko yi asɛm ne gu papa so a mɛbrɛ pa me nyeye wa mabra bɔ mu da me ma me de ɛno de wa ka bia kyerɛ papa ma me Jaisun. I was saying for eniema ye nuanom ma ene emrantie bi fam no ano den ba tan a wachem oba awo no o kana hia sem de kyerɛw wani gi awo baji nti omfa na sem no nya hwe mami Jaisun ate ntema ya court no ya ko esa threat na mu de ma mi nti me so me ko am ya ga kyerɛ mu sa me nka hwe nkyerɛ asɔre fo no no mu nem ho hwe nes wa ko yegu asɔre no so ama asɔre na kodi fo papa sa ma ka se obekumi oyɛ mfante ni nti obekumi de na me suro me so mi hu ya me nim ni menya se ma me ko yegu asɔre fo no se me nka hwe nkyerɛ mu na papa ko anya me saada na asɔre fo ni di fo na mma mo anya me ka say say mo ja so no ko bu 20 years ni me nko na me kwa so no me to ni e mo ma so ma me sina pane pa no de sina ma so se me nya so le no Tofi asem ya kama kuma ni school me nyim ba ko ti me tan bo mo de pa na me wie je ma nto aso bi ti me do form 1 no na me papa ba ko ya so so ye papa nua ba na me ni bo so ye papa nua ti da ko na papa ni hom no se maame o mi so obi no obi di nkomo okay na papa ni hom no se maame onim se me nua ba no na me se me ni mo no se me nua ba na me nua no esi ekwo bi ye ya enche boy nso se krono kradin o de no se me mo akọ hwe papa wate na me se mpa choyo na papa no ene papa ne baba ko abaya keto a na me kyene ne pani papa ne me lolo fe se yenko papa no na me wo school ko no be fa me free school ti me school bag nyina ebo mechi se me hu me ko hwe papa nte ye me de na me ko me ne akwa kwan wa yie me ko du on akwa ande me nam kokofuo bi mu ya kwasa ye nuda na me se na maame o se ha na ye papa ne te ne kokoko ya tra kokofu ne kwa chie kwato se asa atakwa me dan bi esi ho te wona kwa ne fe ne papa ne fe dan no problem se yimpa enye sa papa ne bia papa ne ba ne owo me na nkasa wo ho sa papa ne ye de owo me na papa ne fe dan no pie ndo fe dan no pie na obo ne bande se na ha ya dan wa na o se ya me ne sister ne na mu me so entim sa me ye pani since no mo offer me sister so mu hu me da fe no wa hu apade ko apane ma akora ni ko na nwa makonya na mba amane na apane baka sai na ma ba wa ba ha de unko bi e bisa me ko ambasa mbe fa
na nyame de wa bent wo nko na mse me ko mbedi 2 weeks pe na makọ mse ba be bia papa o ti mbedi 2 weeks pe ti dana ba me ko de na ade asent no ye mpiente ade chia na papa ndi michin na nyonkofo e wo kurom ho no Tofe asem ya kamakuma papa ndi me chire na mbuta ndi ha so da so kwa so na osin ya so ndi ko nyae na osin na de mma me woja mse mma me de woja me nko na me ko na osin ya hwenya me beye papa ne anadwo na ye kokoda e dem ho so light ni ho unse ho ne enwuram nti esum nko a papa no so ai kane ye fe ne bogboi tetefo ai na omo so hyewe na ne bi na papa ne so ti anadwo ne koda na odum sa kane a afemi da papa nse me na me ho nti me na mpa so na one akora no enafo ahomache na eda ho no no na se obi nsa na me na ho na mse ehwana nipa ko ne pele mse hwana no na nipa ko ne jai na ma fere papa ne se on so kane na obi abadam hwana mo o so obi ama na mse obi aba na de ko na Tofe asem ya kamakuma betina abonte timbata won papa ne ba na mse obi wodam ho de san na me ho na o se ye me na mse na ye sa nyo na ye papa no o se ha nyo na awo me o se ha na mse na awo me na wo ye me se o se sa ho aya ko na de me ho aya ko me metia num de na wo me ho sabe ko na me ni honam me honam ketenkete bi de na wo me ho me ho aya ko no wa wo na wo se wo na wo me pa na wo ye me sei ti o se me de me da onye se bi na me se ade che wo me ska na me nkom ma me ho no no se na me se be di 2 weeks ni ko emi ni dabi so me ska na me nko ti o ma he da hada nde wa anya me hwe nti da ma de chi da de chi me pressure ni sa so me ska na me nko no se me de me ntwe na de chi a no miska na me ko ti adechin ya aduane di wi anwumre ne odimi piepie anadwo na san beda ya no ende papa ne for so me akyekyere me ne me dada trofobia that's up to now me di me kra me tumi hye da mu to da mu so sa me ka ya na dada ampo ade anche ahomache ba ya na ko ho me ne ho ba bia nwura ai koko ni na me ne namu me tam in school bag yi na me nam koko fo bu faso na me haka kata me se ka bia ba na me se ne medu kwan ho na me kwatena ka kwan sie bi so na me sime so na adai me sun se bo be yesesi no na me hu sa papa dan fo na de me kokwa kire no efiti krotia no so na me ka kwan no so a oba na me tim ni kala me ko papa no na me ka kire se mpasa me kwa ma na papa na me se papa ne me ada me ntumi ne ntina ha biem mpasa me kwa ma me ho no ti papa ne kwa papa ne ekura na so na ka kire se me te kwan no na de na wa he me ntira me nsu na papa so kan ne o kan se me kire papa na se me din kan ka kire papa ndo an kan kire ne ko emfa me na papa se ne o meja me kwan na me nko e se ne me ye ne obi edu ampre bo na mane so ama nko be nim guase ama na papa ne blame 50 cities me papa no em so nyonu pro yima papa na em so yima me o ma 50 cities obi a wonhu me da anka wa ba ho no 50 cities papa ndi ja me kwan se me ko ne mu sabe ko na me ko me na me ka kire ma me se wo ne me ada ne papa ya mfantini ne ma me ya kuyapim o de mu ko mu nso be kumi na sinto wajidi pass ono awo me asinya ono awo me Tofe asem ya kamakuma man ko du fie ntam me ko du fie na abon na me ko me na ho na me ko dam na sa na ko hin fa na ma me de o pecha ne nam ko me asa wa ye na me so ledi ko mba pa ho no na o se ne da cha me do ko ma me ta de chen no na ma na de me ko ma ho na me ko ka chire ma me mpo man kan sa ma pa na fa me se mba pa nua no na ma me ko mba pa ho no no mpo na man ka sa ma pa fa me no ma me ko chi ma pa nua ne tum se de tin ha pa wa hwe me a wo se me ye yalefo a wo mpene ne de wo hu se ma ye ni penti o de me ko akoma ne nua ti ma me chi ne mba pa nua ne tum be ye 2 weeks enu mpo no o mu yi be fie no mba kan asana ne nyina che papa na ma kuro mu no mu papa na nsi kuro mi efiti o mi hu na nim se da fiti ntimi ko na me ko ho de me nu me ho pa efi on ma ade na di ma chi sa ma me wie school ma ntoa so be ma me ko fa na me fa na ba ko pa na me nyin sen ba me ni wo mienu e wo mienu o so be me ho ade e ho ade ni mu na be me sa so obo me sa me so ntumi ka kire ma me be hu na he ka kire ma me se o ha wo se na oba ni ko fa ko fa aba na obewu na ma he be fa be sa me na ma nyine fa me se ma ene me ntira he ma he bi
meko kumase na mde ba kumase ase mbebla wa ha papa meti aketi abonti mada hoda mada store ma hensan ko high store amedam ma bla ma betra sa 7 years na mbeshi asabla ya ni tisisi ono so atete nko anu ni minamu wachire me me ba yo so kwa ye me ho ade odi ma wo ba ku mienu on kasa me ho onu on tene ne sa mo me to no ade ye me no obo me kula nka ye oni mi ni nkomo ihe bi kwa me ka che da o fi o so o ma me nya adwuma ahye me dwa for time se machine ndi o ma me nya adwuma be sa me brand for me fi so be fa me no me nko adi machine do wa bra bi enye ye sa no no o ka chire mi o me de bi ni ho no o ka sa chire e fi se me so me tira se sia ebia sorry for na me ko di asamiti a wo wuti na ebia sa how no e ba me so to be straight to mo fa chemi me so mi hu ma bra bo no ma bra ye letariana why me hu shade ni soda ene me banusu me hu bi da me ne kwamna nante ye no ache kwamna fa onisu mu to dwuma ya wate Tofe asem ya kama kuma Oberano opa emo Iwasi witwa wo ma Eto de bia se obija ebinum po Ebanu sa na wabraba ye obasa Mini abaja isu Yehowa wo mu enema besisa Oberano oba emo Iwasi gusu witwa wo ma Eto de bia se unkanipa umpo Ebanu sa na wabraba ye ongungunai Mini a pepa wanimo Yehowa wo mu enema beyu Kai hunu se Isoshia ne butu nkuntumriru Eya sansu shikruya Ne makusia ye dindindi Wachemani subia sunina nenyamyo Nipa ne huni sa kechu Yenyami de wakan bikura Tofe Isoshia kama kuma butu nkuntumriru Aya sansu shikruya Ne makusia ye dindindi Onyaba Wachemani subia sunidini nyamyo Tofiakwa Machosi Yenyami wo enkachi kura Masem ni setubo enyama beyu Pipa wenim ni siono No mi ne duwe chimpe besisa Shebra sisa fo ni radio Tofiakwa Machosi enyama beyu Achia ni muyo Asini ya bebu onyinade Mokwanyi na mpetu mere juada Bibiri juado bibiri sita Etinya boa sito wa mani ebremu Kasa bebre ne nipa mwao Kawasem nyina chire radi Edani seboa ebeyu Tofi insushia Ebotun kuntumirinu Eya sansu shekroya Enema kusia ye dindi no pain Ochema ni subia sunina nenyamyo Enipa ne unisa nyeye Yenyame kan bikra Programming nento aso ene na menim Enu ntina kwasiada otemenka no pa Efri dwada ekosi ya wada enwumre no nan bia wotemenka na menim program so Fakye ento aso ene na menim Meti ayi no
niema bebre fama dwene mu na mgire se won so tifie no saa niema bi saa so fa wa dwene mu na me ne mabadwafo won komodi pa e wo saa issue we ho ya nwie ne toa so next week kura no a enhame ebia wo tie me wo hwe me o papa e force se wo ne obeda wa force ne wada ana obusuani bi wa ye wofa o ye unua o pese wo force ne woda wa hye ne wada me pa cho 0244 80 9641 0244 80 9641 ana say free masisi a e wo 0266 30 37 33 0266 30 37 33 e bi kura wusua no ubusuani bi upapa uwofa bi obi hye wo ne wo dae ama wo haw bi di wachi ba bi asesa wo de wasemba ene facha badwafo 0266 30 37 33 mami misa niema ba ko mienu bi na memra mempanyimfo so sese wa wo sen four. Last month, no, I matched no, my man's summer. I can't bear my summer, Miss Kakulam go trust me, because I'm a talk when be check here. A sober, I could permit me to cancer me who knew me ye. My soul, Miss Kanko trust my casa, my friend, Mamma, Cassia, and Mamma in a casa. O Monday Cassadia, I will see you, but I come in me, no dear, not to Yammy. Family, they're about to be a okay. So, me who first so acquire me one day. While they be am the good sister, one quite a scan one in by or see me who are by me one day up to now. Quite me, I can't see I'm poor dear. Me who was so baby, so acquire me one. So, whom so be baby? So acquire me one day. To be one day, call my aunt, I mean, who was me banner, bravo. The second, you know, when one. Me bow. Enye sa ba makro ya wo kan na ohu a woni nkomudi na wo sresre kirewo na wo kan wo do asem kirewo ene de wo so ye musuo ma no isi ambodo wo fra nyama na ko nkasa me ho ne ma na nko oya wo so wo mpekasa so no makasa sre me na me tell ba ya de tamfo so onya ba metumi san so ko sina dwaye nam de ne aduane be se odidi wi anu anu oba tena tv ho no odita de ma sisi ne ho on ne man e dia mbusa sa adwuma ko atisa ya on se enya kura mi ni hobi ten dem fam mo aye ode ma no no o se enya kura uni hobi ndi sa ba ma no ano aye otimi ba wo ho anajo acha oba me ho ene de oba on fa bu fu ma rade we mobo me ya sure say adwene bibira aba otrim emfa ba akokora nsie ye opia bontin a won kasa so opia bontin a wodi nkomo stre pa wo fie pa onya hu meni pa ne buafu ase ba ye ni bibi me buza ase ba ye ni bibi wase me nya ne hwe onya hu pa ne buafu yese bi abufu ni buafu sa o kasa lo ase mbetena na mi musa ase mkwa na onyima no enti sa enti sa o papa no ofa wo no ba ko pena esi ye meboa but o step father ne de wanya kwan ne wana ba no wo force se wo no obeda adwene be na ye ta ba utrim me be se obie mu ma yehu se ateti a wo famu no eto da adwene be ne ba utrim e wo wiase a wote de be mitrim pa be se bu wo kwa to ma me ba kumasi ya se na me nko ameto na me bre to ma na me to ma na me dak yesu nsu to se ya me the student want to me bo ma to slam de abo me bu se na me gina kesu ni musa kokum se e se so to nam kesu ni mu ese so to nam de prayer hwe ayi ni nyina na ma pepam nyina sa na 20 matches na to na me nko am da na me nim nu ado kra enko me hu ti se me kwa so da musa me so na me dwe ko tet te ase me san kwa na sa che me po so am bese na ba fi enta ti me tana so da mu ho bu abaye na sa na ba fi ye ko tet for ye nsuanyum kwa me for pasa me for se nsuanyum
I'm to meet us or them hunch. As I'm coffee, as an adjourn. I may quite so as I'm one hotel. So, never will if you hop a damn whopper. But to me, sir, as I mean, Kwana, Ghana have blended now. As to me. One day I will be at some to me. And the Macas be a fit as a mammy won't map Sabi. My ninja, my brother Munta. Salami, who and injured there's a mammy cloud, no milk, one or cut to my brother so. Papa, anyone so. Abuja for 0266 30 37 33 0266 30 37 33. Sanya mami no wo mi a omu de omu nka. Na mami no wo mi ko hwe no. No pa so no na wo. Ebi se mami ni ana me kwatara na nche ni ko onya mami no. Pa ma se wo ko ase mi anka sa mami na. Oh, no. The name is Sabia, no, maybe I'm a tenant check. Come to him. Me friend, a bonnet. Yes, I'm a vacation sign. Me, who I mean, will be coming on coming. And the Balcoa wood. To me, who are Benyaska. I didn't ask him actually, but also on the nose and do a Nyaska. O can say some natural. What's all be why, dear? No, who obey the bay. Oversee my Benyaska. But me the mammy, oh, yeah, Nigeria knew who you dear for to send you could not tell in the second. Or see, I saw a nipper to send me and to miss me once, she, Benyaska, and the bell wood. Hey, I be before. Before Mr. Father, I make up a pass. I have gone and I'm my make candy. I'm so that because I have gone or candy. By some person walker. If some you could have me a beer, some friend a cashier. Mammy castle behind the bearman. That's a bear man, no quam or costume. Or theatre, don't so make up. My bush and phone coming. Hey, Maza, Mr. Opija, when I fought on time, my wine. Die soon. Mamma, I same with them person I shall say. If you say, I say, no, a boba time go to gym. A jume ya yache. Stories the ba. But meet me, I can say, in your bay story no not coming. Mary, now why di umuda sesa. Pacho mamintio. Yo. Na me nim. Said IBJ kan was it drew kwasi ada nsem si. E wo radio so Sompa so. Na ene asem no ye gina so na ye di kan yakọ efiefiem. Matan a yewo emma nyame ede emma besue yen o ken kan twiro na Psalm 127 no o say emma benin eye Awurade agapade on say satan no na mema ba emma asem bi na che say emma eye Awurade agapade a odi beja yen emma tan no enti esese ye ho adwuma na akoye se asasi so wiase mu yenya wo a wa keke ye ma no tituru maya no omudu stage bi a e wo se ye ben won na ye tie won asem na ye hwehwe won because omudru sa stage na eye sa teenage stage na omufa ohaw mu pa adwini mu honam mu eniye mu omonantie mu chese broni beka se gigi for no physically li for no morally chese psychologically sadie ni nyina fa o mabrabum ema ne mema nyina ba titru ema no na de ba ko a ema make say yemma yadwen ko ema no so ba ye teenager ma wadwen ka chese omo ka asem a yanyi ni
Omo ka asɛm a yanye ni esi wo fie bebree mu a ɛde ɛhaw ne nnome bebree abrɛ efie bebree yanye wo mo asɛm ne ntum mekae sɛ yɛwɔ Pentecost mu na asɔre panyi baako a ɔno ogina dɔm anim na ɔkyerɛkyerɛ na ɛmaaya yi bi akɔhu ne baabi a ɔsi wi enso yenwu da ena nyame de akwadaa yi ekopie no so oba o kan atade ehye no ne bag esen no ho bibia ye pepepepepepepe enso asori ho no yanye akwadaa na ani asori no yanye akwadaa na ani firo ni ya bona no enso na asem ne esi na ade elders bebrebe o we dada bia sa na mekon enti de na elder no ono nko a waye sa akwadaa no anti obeka se mi hu edase mesi sei ni ekira tade ehye no so minimum tade no bag na ebo no kon so no a ni american say ya yenye ye ma no eni yemfa wo mo ntena se na yenhwehwe asem no because na asem no nokora ne nkontompo adi afra eni nti asem ne ba ya firo ya akora bone ohu ba bi edidi eko wie ye esansa yentie no ne maame na ahya ase a wantie no na wan settle ade ni ti ade ni bedi na chi ba emema ntie se ade a be ma bia o tiem sa o ye teenager sa o nyini so waduru he hwe ade bi nyame de nipadua ketewa bi ahye mu nipadua no mu a se wan hwe yi no matter who you are it will disgrace you ebegu animu ase that is why nyame ma ye conscience or my adwene of this self control so e kan ho hwe be ma bia ni won pe oba be ma bia ni won hwe oba ba dia na ma yetimetena ne yekoba e ma ba adwuma ha ma ba adwuma ne nyina yekoye ba bi obi a maintain ne yere na no na me bo ma ete yere ho aba so nyame di bibia dua mo ho a it takes you your self control so ubedi sa dia no so kosi se unya nimguase bia nya sa yourself be na kan no preach or say Mary ma be man na kan yo say oba na kan ka menka ba be man na kan or say mema me nuanom menyin asofo asorin penimfo members yenye kwasea bi nam sorry to say ba asofo na kan or say yenye me draw my attention yenye kwasea bi nam ewo nipadua num say anhwe ni yie na an control no na anhye no so wan kana anhye obe say niema bebre ade a ye friend rape e de no me nenam rape say ya betitiri obi ene no ada e ye sa ade no sa akwa ketua bi ne na ye sa ade no enso e ye papa e de nipa ba wiase e me nipa ba ye kama enti ye stress sa ade no modern the control is there nyame di hye obi amu men kan kire me say me hu de ye me makona na obi a wa kono ni bi yes enso enhyaso nti wafo ne nam ye ba bi watwen akosi so obeware ene waware ne yire kura control ne ho wo ne yire ho nti wo pese ye nkire say emema ene nam wiase a waware no da bia totwom enti sa wo yire kura say obewo owo a you are able to control yourself to say obesi ne kwan mu onwo yi kura mpacho nya da bia edabi wa okra kan wa wo control no kan hye ho na chese watimi adi niema bi so na wade ada wo do edi enti yesre matan mema ne ma ene ade woni ma de a emma nipa control no ho e wo ne nua ba ho ana ne maame ho de oba na wawa no wo ni nyina bi no bi kura nua ba de efe kura chen oba na wawa but ade na wo kon no nua ba ade enti na on eye adwene eya adwene enti yesre mu amama mo de na ti free na oba na de ko no so anadwo na de ko oba so wo fa ase mesi e ko so afie bebre mu tofe sadie yi ko so papa na hwe no me a ye dome no enti nkoda ni suro osuro onim ade kro no onim se ye di asam honhom mu a na odi bi ma hwe se wa ya kwatwa ntorato asore no a otwa ntroto no so kra na de ne sabre ohun ne ho ano ukotwa ntra twa asori congregation home penimfo asofo e wa asori mo adi ntoro ni nyina afiri saade we akwa we
dwuma ekodiye ene nnome a yede agu akire enti yesre akoda is wo hu asori no nkopa asori nchompa nyame chewa ade ane beto aso a nti hwehwe ba bia asori no wode edi kan ansakra na nyame de bechew no woye ne wunua bone na wampa wunua ne chew na asema akopa nyame chewa wo boa wunua ne mfa nchew wunua de chewa ene nyame de ayede ode achew enti sa asori ne mfa nchew ne ne nyina be ye asori na yi ne omontam kese oh yes ebe ye omontam kese unim se SD asori kura ya de tag bi ato so dada na kampese kwakwasa akwakoye we so asori bia wo tag bia ye de atag no enti mesre se awurabe ni ho beto na de edi kan onkope asori no ba bia ewo na onkobu nkotodwe nkopa asori ne chewa as a congregation na entro otwato asori no so no na omo hu se ne papa no still gina de o gina adofo so utwa o kanokura gina nokure mu bible say kanokure kwesi owuo mu zo enti sa entro de entimi ni nokure so da say ya dome o say de wo ya ba ya wo fie na ade na asi na ma me no me o ma papa no me o sa no me ne enya adwuma sa no me ne nyame odi asem obeyi wa firi mu san say nokure na wotwa eni timu am wo fie mu tie ye nyina wo ya ba ya wo ya be ma sa ne me ikoso ya pam cho come out bra na pie na bra eni se koso eni sa no me be di wachi a waware mu aka kwa ware bia enye yi eye sa no me ne na ede edi na chi eno na torment no na brabo enti sa ahyase ese wanye amfiri ho na wa ma nyame amem na wo de hye ho na wo uncle foul na wo papa foul na obo wano de ade wo bewie no wo mpe enti come out ene ye de number atudwa no bomodi asa wo beba out na ya class ade na afiri wa brabom na amando me eni wachi now that one kotena sorry fee eni ma da bia breaking of altars breaking of curses breaking ASA curses ya mate meda sima Mary ena watene nka no akimeda sepa se aya now de number no line atoso ti wa wo hwe TV no wonso a wa join wo Facebook no 026630 3733 026630 3733 wa ubusuani bi eye wo saade no fresa line no emfa oni ba bia wo e bi kura asibe 30 years ago fre number no eno me ka se di wachi a ho but me da rade asese na yenua ba ye dwane abetoa yen ba bia sori no obi a no ye hye ahwefo ne atiefo bo se aso panyi wa haidi mi nsuro chiri se dusi ala maka na siso aso panyi Tofi mami ntio anopai Tofi ne kanda me wura ho ba akopa Jesus se meni ayi pa kwabna enam se me te opa mahu se Shadrach nisuo wuro no me unipa kura den so bi we ase misu lady ama me wura ho pa Tofi o ma me 30 minutes kura enso me nsam ka so bonito edi kan e pesa me hye nua ba yi nkra na se rade wo ho yes be yi se ne shadi de to nwom e kire no Bible say branti bia na waya yarefo mpu bi David bi dia de ma de na papa bia ode aye no nti yeah ohwehwe no koye na doye nua ba Erade de domfu bi babo abrabom bia betumi asesa say ade no pan nyawfo so a Satie bia nyame be so adomfu bia ba abrabo no mu ambi se da bia ya fasam ya Tofi ne tosu mi nu ye ba bia ma Mary ehete ho pa Bible say ye bone a ye nkopa achew emi de so akesi so ye be hwehwe asore no na ya pa mo chew say ya anyo sa ade no a opa wo ye nyam Bible no ma ye nu aba ye nwe bibia ansesa okay bibia ansesa the next point in say me nua ba mentumi hu say binyana nka bibisa no enema e won life no hia me ma o ka kire wo mo ana nema me fa say na hase ne ne asisi ti say rip ne nema ho asamu ba me won no te ho sisi ano onim sa ade no
pepi o ha to fe o hia na ama no hu no weeka dura bi na ho ani gye ni free ni mu a saa na ma no obesesa wow na ode abeha wadwene ti bia pa on beso obeye no ho ade no na ma o ka so ode na fam nyina o kai se oba na kura bi hia no no si wa ye ni say on dey from the one wo no da bia ene ma ha no ti bia eno so ya de ba kwa wo se ye hwe na di hu nkomo na ehunu kwan obefa so aka ne nsem wa abonten da bia emfa susansu bi eni na chi but of him me ka papa na oye eba nkasa na sem he papa we woda so te ase a I was say pa no ho ntoma I was say ye publish papa no ye de no the nimba to TV so mo obi ahu no sabi ne nkwase asem a wadi sa wo be wo ba pa na wo se ba no ye yare fo nti wayi ne to twene wayi ne to twene asori afiri o maame ho na kire wu sabi wan hunu nyansa se waja ba bi wo ho kwa akwahwehwe no na ne owo bi a ne wo ye wo ho no akwahwehwe akoye na akwala no kasa nante aba wo nchen ya 2 days for the first second day oboda mana papa ram se na adwene nya adwuma he adwobre Tofia o se sa papa we o se ahwehwe no ede nko a me lady dey can asem no me fa o ya ma fa phone o se sa we no JHS1 time ko hwe na nya sa na o kan e se o so 37 years so JHS1 de ma no am man 15 years se si a o ti hwe ya na ready ya o se first ne na no ho nyedwanedwe na bunku nta hwe 15 years ni a o ti hwe no baba papa wa wo no nchen na ede nko a sa de na ewo nipa bi ni mtwa asa damu sa de yo damu na say sign say ya bonsam bi atofe na say ya bonsam aso panyi tofe nya bonsam ya de nko fa na say we kura wanya wo ba na ye ordinary person na obesua wo one first night the age of 15 16 yeah me to like I say no onuri because me school kwa na me 15 me JSS na me 15 years and so JHS1 na 14 years we am from one carry 14 years for a wo fi any lady a wo ka say mo hwe na ready a sa bre no what say na otumi anya kokoduro wo try first day no one pene the next day na wa hye no ne no ada uwie ya uja na kwan call ye no set say eno nso a wo nko hobio na hwe se papa we wan pa kwala we chewa obe proda dem ansa na owu obe proda dem because untumi nya fa bone nya wa wo ba moja sei na won tena ho se na wo sika na che sa ba ne kwa na oba ni nchen o dabi oba ni nchen na se wo ye papa ka time a uja ma mi di da ada na nkwa wo tie ba pem ne na kwala ketwa we beda wo nchen na wa yere ne no ada how papa da hese tofe enye asore no nko na hese ye hwehwe obonko obochew o se hwehwe papa no yeah ka che no sa de no a wo ye no edi akwala ni nya pata akwala no ankasa bo for de ma o se papa no de sa to akwala yesu bo mpa ye ma no ese ruade bo ne fache na ruade yi no me no a wo de ama no ba bia wanyina duro bia oba se wo sa no me no ho asotwe oba serve ensa no wawu so tofi yan kano yan kama atiefu a etie no hu se sa na ma na toda enipa bia na ye pese ye na ewia e beka se ye bonsam na ma nheda na facha no sa ade no na me bi wo ho aja me mfa ncho nko mebu atan hu ka o mebu atan da ade nko obi aya no asere na o de ache eti eye boa paye na etrimoden sam enipa bi ni tema ba akokra e che se o ho no bibi wonu mu a che se o dwene obi ho because I don't know dada no kura o me pa akwala iche wa na won hwehwe no ne nkasa ai on fa ho said the opening sa kan wi so ho eti said America no enema pi wo ho a enhwa yi o maame ankasa wo no no so said the osi no communicate na enye to fi ne be bo odumi nkasa ya agudie da the step father no person or cycle lady adwe no yi asem ni free lady ni tiri yeah but don't me kan chere me say maame ama wo na makwa abonten no ma hia hwara me kan chere wa say wu na wu amayi wa yi we enya agura na aka se bia o wa ubi dem say no we no nhada hia no papa ba me ka share nse so onimu a nipa pi ayi aboka nipa pi ayi aboka eti omo nya daje na omo ntie na asem after nipa bi ho kan asem kire wa nya sika obeyi ama no
but transia on the better ne kasa on the beka no we ade bi e hye na adwene mu afiri yen tima kasa Ghana ha psychologists omuni adwumaye because nema e ha nipa esa nke ka kire obi na wotumi no kasa yi sa adwene firi wo ha psychology wo ne kasa wi a de ha ne bia na wo wie ne ho atono so obi ne be kasa ma ade na woni timi na nja no ayi no de foforo ahyem yanya sa ade no ma lady we problem a come we no be kana sam chira pa ma we kran kanya phones wo kan wie ya ma me bomoden na bra na anya bia ka sika kra o send the command say fa bra na wono na transfer say ma me ne ba wono na kasa oh how we were ha fa hasen ha na wo be ya ma ne ma ona mu no afri na adwene mu mate asofanyi ne dey I said the fire na no dey ne dey asofanyi who no fire say just otum say na ni ampre awusiafo enye asem no just say asem bi yaw man semba no transe na me wi ana mabakwa braso awusiafo number ni 0266 30 37 33 wa boni bi hye so obi aye obibi hawo titiru sa umame ekunu bi ananse wunua bi ya bowa no titiru de enua bayi kan no edi ninya o se o kata wa no wa asem we hu a ebe hawo fa bedan ye fa cha bedwafo na yenni ho nkomo emfa emawo na menim sa tofin komo me what topic bi ba bedi ho nkomo te se Nigeria ni abaye ya watena hwa se sana asem ne tie dia ya bro na kunu ore tofin komo ye won komo bi di dabi na wanhwe ya ubewu a nyanyame ne frɛ wo amenka no kra nkyerɛ wo asa akɔsere bɔne fakyɛ san mami ntio aba daruma edru ha de ya na mera ho yie na kakra me kan sɛ yaka edi nkomo bi fa akono ene atenka ho yebedi nti nha ho yebedi no ha na bebre ya na omo se eye bayi ena bonsam enipa tenka nkasa no se enipa bia wa managi wa tenka ne wakono yia sebe wo chen bodamfo enipa wa tenka ene wakono se wa managi ne yia wo chen bodamfo na yebesre enipa nyina se atenka bia aba umu a eno nti wo de kodi obi bone no wo kose na brabo wo simanum pebi ede bia wo pese ote no a no nti wo de ko harazi obi no wo de kose na brabo ne nkwa na nyina na oba ne mema ena se nipa na nti an consent with you anase se one wa anya dwene na ekoba se eye rape anase kwan a wo fa so ne nipa no yesa no adwen one na nkwa adwen kromu a ema honhom samso ebedi akire na eno na ama nipa bebre enya spiritual marriage ene enema ekoso no eyesa ne ma we bebre eye musudia ewo se yetimi ehwe ne yie na sabio wa wabusuani kura de ade akono nko a so na yebesre se situation bi to wa enipa ya yempie mra bontentem nipa no asembeto no be piaba no na awiewie no kura so no ebi de nyame timi bamu a etimi yeye but ebi nso de obe piaba no wo kwa kowu ene de nyame ya adom ani biaba ama programs bi ti se de yeye nom no e wo ho a yesre se bibi e koso no we ya ye kan no wo bi ti bi hu sisi ayo enso ntu ho na mo bia so na mesre se no asori na be institution kasia eboa society no ewumu se ono no de one na asori na ani ni ye but ye won sori bi mu nso a ye besre se enipa de wo mu nsem brɛ ne a ye hu hawa e besi handle omo matters no so because nsem bi o ha ya na eye kokwa mu nsem
as a pia bontin nipa no ebegu nanim ase but because on person be pia bontin no why no all confide in him and as all gina di say what nasem so ekwakoto enipa anim na me besra yen sori nam no say enipa bebre wa asafo no ma omo kire wo mo aya fa sam che betimi di abo enipa so asori adwuma no nye dansie nko a na asori adwuma no nye plot tonko a asori adwuma no asori na enipa no so hono enti yem fa kwa bi so afoto a eba asafo no nipa bi omo ye deprive no ye betimi e de aboa wo mo ba kure mu yetimi nya asofo bi mu a omu timi kan sam a anoba bi enye no ho asem na meka so enye no ho asem na meka but asofo a ye ne omo wo society no sisi ya no omo dwuro omo nko aye die ho so asori ba ho kire ne de a yesi nyambe ba asofo ho kire no a ye ba fode ama no enti nipa bi mu ye so deprived say amane ne niema ekoso a nipa bebre a yetimi abuse wo mo no 90% e yo mo ho kire wo mo which are asori nim say brother asumasi e ne kwasori ne ho kire no but ye nya bibia mfa ho enso dem asam nto no nipa no hu sesi a hwe ye kase a ye be ye no so nti ye besere say ene asori no sa ye fashion no said you nti because first me ma sorry na me wom e wo Church of Christ so wo kwa sorry a ye wo notice board e bo ho a obi a picture bo so enti uba no abedane o picture no enti ye komu ani hu say brother asumasi sister asumasi wa nanne picture cha say wa ma sorry but and yen sorry e kono e dey records kra na ye dey ye keep you ho no obi ma sorry sofu hu no so wa ma sorry wa meto correct enti no na ne bu ofu no meanwhile problem bi no wo situation bi obi krampo no case kakra wonya bi mfa ka e no de aba sorry so no enti ye besere nya bibia na ya ban okay asori no nsomwa na give say no enti me ensolve ewo ye fi Mate minister, God bless you son ebacho wodin e de adwoa sapon wo K University enne eye wa woda adwoa kai mi o ana we da so no majwa ebacho enne eye wa woda happy birthday me kwa simfo so a me nua ketwa ne wife ho na oye police ni ne din Eddie Grace na Lutakin the wife no ogre yes was susa ono mini omo ne form say dopsufo no ana de omo asa niema weenum good ono ukosa asinfo su area ho no a obo adwuma ho pa na was susa ewo issue we hu chese asem no Grace person wo guitar na ni ase na asem ne wose na koma kora ya tiato abusiafo time no ko na so ma pem wo ho okay abusiafo non krobo pound sima edunkron nondu na edi dwumadie e ba na wieye mekọ kwamra kese ho na ansa na mekọ kwamra kese ho no Shadi me pesa me te wano ase na me de kwamra kese ewie because me yo baabi a me de kwamra efa mentie de wonso asemi no wo fa ho saki mpacha obomodin na text messages no fa wade no bra na hia me Susumboni bitamisu Susumbiria Oma minya huto Oma bura buimu Aya fasam che Etiera die di masemi mamio Iwia si tamenio Enye bibia enye yo Era die di masemi mamie Aya fasam che tamenio Enye bibia na yabasa Era die di masemi mamio Iwia si tamenio Tofiakwa Enye bibia na yabasa Susumboni bitamisu Tofi susumbiria mio Oma minya hoto Oma birabu imo Aji Esem no krama Eradie di masem yimamio
we are see time and you me bibia ayebasa Tofi anokwa sempa echinye bia ni ho se me were ta ho but enne me were ho pa me bompa yesu afiri otwedi amponyankopon se onhye me de nyasa ahwe ne de ni nyina enkoye minu abai minim nanim o baby iduru anim ho no mi hu no bana minim se ono aneba program yi so me papa justice e ka asembi esese ye me ni ko papa no esese ye hwe no yeah woye mamboyefu udini timodin pa beni ekwan a wode abaye afa so no ewom minu abaye ni asori no nkita hodie bi no ebetimi de no me aba but me pesa me kana I say the greatest part no pa ye the papa na ye no a papa a wawo ba wa nhwe no wa reject no akora na hunu nyansa se esese wo hwe no papa anante hwe wo de wo kana kwantu no mu se kwan of fast wo de behu wo wo de ani je be hia papa me pese me bisa se eye de ba de nku ena betimi enti eye akono nko a na betimi ama obi ene ne ba biological daughter akoda ma mere enye normal sansem no bi esi atofi me ahwem yiye aya na eye bribi papa no opeso akra na won pani yi o se no kura che se obo no asa brani sum but some what is saying Fakye program yi yemu bi yetie ya che yenim de nyankopon afa sa program yi so ayama enipa bebre pesa me ka che me nua ba ne se achia but emuye wow said yetie bia Israel nyankopon say na tofeta kan ay me de Israel nyankopon otiase yeah your friend no impossibilities specialist wow obetimi atene nema yeah on kana command to ne yem na empanyimfo ha yi me de hia me kase ne ba bia da kan papa ne ko hwe ne kira kwan okay na ye wo biribi asese wo ye ma abofrei e ma ne hoto no ya me ne hene me da se ne din ade Shadrach Amoako we bacho udin ade Nana Adwoa Ampofowa Nana Adwoa Ampofowa Luther King one Grace omo second born no ene eye wawoda ye me bai Nyankopon hira wate na omo ameye ni pakese e wa asase so enche saki beba betranse na text messages ahodo aba wo YouTube ni Facebook no ya kenkan bi e de amamo me madwuma na sa na me ye no me nko amenye nso a me kichem no obia eye bi da bi mini ho na mawuko a omo nso be kai me mo nso be kai me da bi o awusiafo ene me besa kwabna kase fasima kakra bi de ewuram ade afa no mojafra se o de bible asema waka se eye chiwade to nchen a nipa fam ana brabo fam ana se asetena fam ede ne wom kwama bra de atia nyina ne se mamentio nipa bia no ba bia wote ekuro bia wote so no ye wade a ye wo kurom ho ene ade a ye nye okay nto ba santememu asantemewura se masase so ye modua okay ne mra wode kyekere na santeman eno no enipa bia no wo wonsa bonkum ene wo wonsa nifa sa wonsa bonkum ene wonsa nifa no eye mra ya eka wo ho abrabo aye bono oba honhom fam ene honam fam a ya mamre fam ene ya mane fam kura no edikan eye achiwade eye achiwade kese se wo bema ene ne busuani ebeda se wonu ankasa na fam ba woni ne beda eye musuo na aha na me fa no akọ se musuo ba obi abrabo so a musuo ba obi abusuamu a de banie ahyenso de empempi no wotare hunu nie edikan se me kwabena kese na me ne me ba ada ade a hunu wo mabada bo ho pa e kire se enome aba mabusuam anase enome aka me ene se
one madwuma meye adwuma no nsisi so okay eye basa etoso biyem me nifa akotena untimi mfa wo to ntena faako se me de me wo to tena so wotena ha ye betu okwa ha ye betu okwa ha ye betu because edi wachi bibi di wachi enye wa na wo de wa adwen ne wo penam enti wo se me be ma no nsoso no mabrabɔ no be frase preko pe na asesa me firi me nipa tibiam me mfefo mabusuafo no wo bia wonim kwabana kase bia no otimi hu bra wo yare nansa se wo hu mfa wana obefrase abusa wo questions bi no bia na ni da ho pa no hunu se eniema hawo obetimi nam wotimi hu se nam a wonam a wo kɔ no bra wotimi se eniema esono no emu odu chen wo no animu na sa no me no so ba wo so a bra Tofiakwa na sa mo hunu ba bia no me no afiri eba na mo de na chiwade aka no a ade bia wo chiwade yes eno me wo ho e ka nipa brabo ho enhyira nie eno me nie hwemu na yi nia wo pe ti wa brabo no besi yi a efiri wa sɛ de maka Abraham kan asetena mu nso obi ha ba sɛ obebɔ bra nanso yesu ane ye ban e ma no me e ka yen eno me ne ka yen a e ka yemma ya wotwa mu e ka yen wo ye wo ba wo betimi awudu obiane ne papa o ma no nso so no de wo ye adwuma kese pa ne de mfa ne sebo som ye tua ne ka ba 1.5 wono na ye adwuma kese pa na de a ehunu se wo be ye basa wo nkwa na nyina efiri se ade no eye wo no wonya anka wo beka enna wonya anka wo beka no so no wo beka no wa wo betena se ehunu se ade a me kokan kura no ade me ka begum papa Tofia ni mu ase o ene sa ade me nka me kwabena kese ne so a me ne me ba da no me ama dwene mu mama mra ni me nim die mu no honhom fa ne honam fa metemu hu sa ade ne nye Tofi nipa bia no sa adwen boni ba ne tirimu a gese wodi boni ni wi ansa na ni aba no so ye woni pa bebre wo kuma se ha se ya omo ne omma da adi nya sika wobi ene ne ba ayi guba semprenum wobi ne ba wo waka akwada na tum se mo won kase won ne wo ye na sa akwada no abrabo papa bia ye friend sa abrabo papa bia wobetimi be bonu wo manu mu kro no mu abusua no mu ne etimi de yensa si abu people se Tofiakwa ba ye no wo be ye japade no be bo brapa no wo de account ho out onya bi won ka ho biem because no me edi wachi se no me ye di wachi no eye mojafra wo ba asetra mu kra no a ye fra bibi incest e kire se Tofi wo ba ne me e na wo ne mada eye asetra mu achi wade emfa nko honhom mu kra na ade ye fa na chi wade nso eye di obi ya one ede ne ma me nsa ba no so okay ede wo haw amanie musuo e ba wo so hwɛ sɛ ye fra de bi musuo akwa de musuo di na chi pa o ye kase musuo di obi achi a eye honhom fam ne honam fam ade ne wo hyehyɛ a ebedwiri wo kyekere a ebesane wachichire kura no yentimi nsoa na yesoa wo kura wontimi nante da bi ede wo hawo ba wo so wo hawo e ba wo so no se Tofi wankasa wo da ho a wo tibua ye siso no edibua wo na dua na dua niema gu ti so amanfo ada etu nkromo no obi be wura wo da mu bia Tofi na wo te ho wo a wo nyare o nso na wo so te wo didi a enkwaye se wo be hu se wo hunu wo makora no ade ba ko a e ba wo adwene mu no se me mai kura bra so se wo se me gya wo mo hokɔ efiri sa ade a wo yonko kura yi a wo ye yie no Tofi wo ye bia nam se wo hawo ni mane ani musuo di wa chinti wo ye enye yie o enye yie na de ya na ehu wo mu pa ne se enipa wo ye wo sa ade no afiri mu Tofi enti wo hu se obitimi kɔ wonam kwa ho a amusieye bebre ya na ekwan ho no wobi wo ho obehu na amusieye enye se bia o mukosie wo bi o wo kɔ no wakopa nipa na wada ho na chew etimi sisa etimi si eye normal Tofi semi papa kɔbena kɛse ma ha me ya hafo zuma nkwa hene se wodome me na setra mu wodome me ni ye me suni me ban bi de niema kɔ na brabo mu a wodome me a Tofi
se me hwehwɛ mu a duadua mu a honhom fa me paade no a na me ko hunu se saa asɛm no me papa ka kyerɛ me na edi me nya ba bi esie ne bia na wo se me kɔ hɔ a de wo se me yɛ na me yankasa me gitu mu se wo de akyɛ me na me yɛ na hunu se me yɛ saa de no so pɛ eniema be fira se afefɛ adane enka echi saa o Tofi enka echi saa na asetena mu ene abrabɔ mu no ye ne ye tumi de niema papa brɛ yen ye no me yetimi pepa niema papa e wo ya akwan mu na de bɔne abɛhyɛ hɔ ye no me yetumi de eniema bebreba abrabɔ no mu a maame ene papa yi ade a ɔmo ayɛ yi maame ne mma ɔno ana sere mu mma ɔmo wɔ asɛm bɔ no pɔ maame no na sere mu mma e wɔ asɛm bɔ no pɔ papa no nso ɔno ana setera mu no ebi kura papa no kura brɛ kyai maame yi o Tofi yɛ kan yi o sesia ba bi o ade ehu kura ne sɛ ebi kura na wanyini ontimi nya adwuma biem ɛno kura ne ka kyerɛ kura no o ɛna obi nso wɔ hɔ no mu a na wanyini aduru baabi ne wura fi obi timi de gold hyɛ baabi sɛ me de hyɛ ha ma me ma o ɛnya ne bɔne nso o obi nso na ne wura fi enti de papa yi kura wɔne ne ba yɛ no sɛ papa no ɛyɛ adeɛ sɛ na adwene mu da hɔ dwene sɛ de nipa dwene a wona wo sɛ wo ba ho ɔfɛ sɛ den yɛsɛ wo nua ba sɛ be ne to so a ɛna wo so ne si den na wo ankasa wasene mu ba Tofi na ɔba kora wo ne dampa so no ɛmpɛ dodo sɛn na wotimi kɔ ne nkyɛn yɛsrɛ ɛnomeyɛ wɔ hɔ ɛnomeyɛ wɔ hɔ adeɛ bi a yɛyɛ bia no yɛhwɛ sɛ ɛnomeyɛ wɔ hɔ yɛhwɛ sɛ musuo wɔ hɔ yɛhwɛ ne yɛn tutu ya na moyie na saa nneɛma no amɛka yɛ wɔ abrabɔ bɛsaa yɛbɛbrɛ okay abusuafoɔ Nana Kwabena Kase ena wate ne nka no enche Shadi also ni group no tonyo ba ko bi ma me ansa na makọ ehia me pa wo de dan ho bra abusiafo yemfa sra kese emfa ema 21st clinic the sciatica expert omo ena se oto ase etwetwe wo a esese ukọ wo nchen enya no nko se yade bi di unya yade bi titiwo yade bi prawo enema hawa dwena mesrew bomodien sa wodi wani ebe kire 21st clinic so ye maka kire say eno na me ne dog bonkomo ka kire ni se dog mesrew wada roma o me ha de o me ha nanso ba bi amahye adwuma ase fufure no ma me sa discount no na me nsre adwuma wura na oma me kwan na me nkasa asem we dog say Tofi no problem oni wadwuma wura kasa na wote wase a odi obetumi aka say me doctor me se mama kwan say efri ochina saa na wotwe no a bosom we ebeba na wieye no me yema fom die bia metumi aye se de ebeye bia metumi aboa ama saafo no omo ho ato mo etimi sraw se biribi tete wa bomodian se wodi wani ebe kire 21st clinic enkrabata no doso timi sraw bomodin se ba bia de wani be kire bia no eno anse wo be frɛ mo e wo 0540 311 311 0540 311 311 na bomodin se wodi wani ebe kire ho na akɔgye ayaresa enche na mibia homa no na wonso waba mu bi bar men kosaki ho na nia obo akeka wo Facebook ni YouTube no yanko ho na but ehia me say YouTube ni de subscribe na share wati na wunia entie story we bi Saki right mami entie wa no pay right Tofi me da say and messages in doors Tofiakwa macho wase and esa amanfo no mbeko musre wa say Sheriff and say Cliff do say how say money adwuma Idrisu Rashid or say regards to Akula Raj and Tofi okay Jackie OJ fans wa and it's a production no only Rocky yeah nana kwesi opon say iwiase me ba show say wo send there ho na wo de say Tofi nkomo no message bi a e ba ya ote ya o de comment na de aka ho say be ya betimi a Tracy na enso so ye kan a e de alenki ama wo Kofi Usu say it's so sad pa o Rashid Idrisu so de aba say story no in fact I come am for be Ruth Enam say out so sad
David a free year says seriously Mr. Mamini Kasim Bina no no sana tio area said the audience is in Nisi Kofi Usu say sad pa I think that's an episode right and a Kofi Usu the baby Musu Usu Arahwaba Kofi Usu I'm very sad pa Hassan George say can't control my emotions right in fact remember in I'm story Manuel was say area see who Kofi Usu says it's sooner no guso. Nana Kwesi upon say thanks for your motivational song. I think it's on Shadrach in Kasa. Kofi Usu was say Kofi Pastor Sabrebi. Manuel say a dancer boampa. Ruth Enam and so sooner no guso on Hassan George. I feel Boachi demigod. I think the deuce. I say I'm laughing not because the issue is funny, but I don't want people around me to see I'm crying. And that's all this or the Syrian and Barbara so Nimu party Araho and a woody. Francis said, Edu, I say, hey, well, Francis Patrick Sababi, Udi for Ahi, I say very sad. Nanajua, I also say very sad. Abrantipa Cyrus gunplay or say, oh, extremely sad. Oba and that's all Nyamebeye. Amen. As I'm watching, say, oh, what a wicked world with wicked people. And the Jai. Blessed son, or say on the always say, Honorable Julius Zebra, or show happy birthday. Friend 2 p.m. or Mampong, or no, Honorable, yeah, we show. Hannah at Arthur, or say good work. Innocent Queen, or say Asemo, out, very sad. And Hannah Arthur, say, good morning to you all. And Chibia Tofi, Mirabari, about Mamma Canam Kaka. Yeah. Me mom is a marky, and there's a product. Oh, say, who reading what my access. Yeah. And to more much Facebook, more much TV. Massa. I got it. Just say. What do he? What can I do? I'm calling 10 times. Oh, Aki. Hey. Where dear, Aki. Where they watching I was some Pusumi ho. I rather had more channel some Pusumi ho. I was some yashing. Hey. Where Aki. I mean, sharp. Stanza Benjamin Adomako Befi or say, oh, very sad. Okay. And I'm sure say. The anti-man can in our screening so that NTB who not they try to say Uncle Joe or say good morning Tofiakwa. I'm so sad this morning. May the Almighty God help this victim. I mean the woman about saying Yankopon and show. Tofi, Mamifa in Siasi and Afi and Twaso. Yes, Vesia. I was young for Aki production no one Rocky ne or my boy Juma, me the Omasipa. Na me wo mapimbi wo ho. Sa story we me fan ko next week ana because ene no me pass say mapem ebedi hu nko but next one say me makwa ma frɛ for frɛ okay but what say me nya kwan a ene mapem no ye beye say ye nya kwan a wo de mo mfa ncha me next week ye be hye ene ma ni ye ni atimi na story bi a wa ha ho for mapem no ano ding I was here for 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 afedie ubetumi aba ahoma no so me ba cho wudin ene ba bia frame me free me ba cho wo so papa yo ni tofi marking okay me jo so tofi nyame yo kete that's it papa ya wo ye se nyambra se me tofi ana no nwa ana humboni ana se ni ko ye gro wa futu mbe we de fan ye to nya ba first one now at the matter of fact the bakana ya wa nyambra se ni to wo se ebraye gumana papa yi baby wo be pen na oni aban enya asem ko do wa ye no entwi o ma be na ya pro ma ni to mu be na bia na obi a wade preswa na afra me yem so do wa na yem so do ma be dana ni kumbeda the papa area unya asukwi pa so ko ni ajuma me da say hello if I told Udini ba be afraid me free if I told also okay me ba
Me watch out within the baby afraid me free. The friend Quatim, Cassandra and Kwame. Okay, Quatim, I'm into you. The about Kwame na 100 man to us. Then the Osen can no be a who say as hello? Bajo meet you. Me say. Then no Osen can money nimba. Ni obi a who then say as more can say no cry na say no cry. No matter any maybe an answer no can no cry. Any problem. Me bacho unim. So nim say adwuma ya womra. Nani so osuro sa asem o be kan oboa dia ene o ba be kan eden. Abi o kasa asem na nyabotre. En conclude asem sa. Be kan se oboa. Nya bibia ne ma obi anim ba. Ya adwuma no womra. Tie ne ye wunimu a. Sa. My enchiro. Acho etoda ye pese ebi kura nipa no ye bɔ no ho ban wo bibi mu. Aye te say wakɔ national security na akɔ mu information. Sabi. Sa national security for omo adwuma kɔ mfa so. I investigation. Identina anas epeso obey investigation a otimi kata na nimu ansa na obey anase anas aye bibia wie na obeda na die no are na omfa na nimu ma. Okay, minim tinda me kasa na me da se pa se watemase why hello me bacho udin anybody aframe me free bacho me adubia me kasa free kentampo o kentampo na se wo hwe Sompa TV bacho me ti o ba pa bacho ma super papa na dia na samu kama akai me ya udi bi bacho pa ne to femo ye ne me shira mo pa ama kai se me shiri sebi me ma me sebi wa am to hard kura mama mbon ya ama na de me ko tua wale bi mo se be ma ne chamano ne de kru we mu se ama sisiri ono na wo akwantu matana sa se me ba o ta chinku ye from one the case be ma na wo no afa tirimpo enti edu ba dia me stress ma me formo kan ye matamu ma me bi te ma di ni bania keke akwaro wo ha ko bon twere matana no Mame me bacho me pese me ne obo nkomo bi ho na yesua de afri mu enti me pacho pi ye number na ye 0266303733 na ya frɛ mame why pacho mate frɛ na producer nya wudi mame why me bacho wudi ni ba bi afrɛ me free frɛ akobam hey international akobam enuemu agiba bia tofe atemu la sem kase pa o yes Ase fra akubam wa wo fa ba ko fe. Akubam. Akubam me ba cho se TV ho na hote a twe ho free ho na ni nkomo wai. Matwemo. Okay, pa cho mamintie o. Ade we papa we ayi. Wa ye anyamara nsem pa ese papa no. Ye pen ne bonika. Okay. Yeah, one pen, one channel pa near Monica, na ibi channel sukre through my. Na dey sutwa mu. Why? Martin, na dey sutwa mu. The wajo udi anybody afraid free. If I'm going to to me because I feel to come and watch it. Na dey sister no dey papa no dey here no. Pa nya dey kwa azo papa no kwa ti jeli ni be 200 years. Akoye jeja ba ha dwo. Ko di wa fi ase. Mo de bon bra, no wu no ko ba biem a. Odibe nyansa. Okay. E chame ma me fala le a wo nsuta. So bia, be that say. Me ba cho udi anybody a o frɛ me free. Hello. Me ba cho ma me udi ni ba bia frɛ me free. Hello, good morning. Yes, madam. Pacho, me fele ajoje mfua. Me kasefi kwada si. Okay, ajo amaminti o. Ntini ni ubeji nkomobi pa huye me pa. Magisha uta free the affairs na won. Okay. Amenya. Ela no peme wote we program. Me ba fre 0266 30 37 33 no. Nafa o number Emma producer na kache ni se me pesa me ne tofidi nkomo me wi amia me fro no yakasa why bo modin se ubenya na obema na unse na afre free kwada so no why okay 0266 30 37 33 why okay me da see me ba cho wudi anybody afre me free yes me Dr. Blazer hey
Hey, abusiafo. Hey, asemo 21st clinic doctor na doctor say o dey wutie. Hey, asemo. O dey wa ekusi a wo bia wia. Call center for phones here 4. They made the 3, manager the 2. And then you can abemu. It is a bit easier what the phone back with their more. Dog me bacho ma minti wa no pay. And I'm a pay me bon abaso, Titu ni aki virgin. I do. I reka say. And then ma bibisu. Yeah, abusiafo. Safi na mwaji atum say nkomo amene dog boy no na kire say be ya adwuma o kire urade adoma mesre wow timi nka bia no 21st clinic branch bia wo ba bia okwa o se Tofiakwa se memra eno nko ade okwa aka ne sa keke bibi be sikure mu enche be ba cha wudi ni ba bia afra me free. Good morning, Tofi. Good morning. We dey mamna papa so mo ye na mpese me ka asem kakra fa ho. Acha okwan da ho. Ade no wode aye ababaawa no wadi nya yi pa physically ehun so wadi nya yi pa ti de ne nya Shadrack amako eka no papa na ese kope na tire kwan na dwumadi no de di ababaawa no etimi sa no ifi ni na ebidi sa bayo na chi kakra me ka fa ho no me da se Yehowa te ase be yi e ba cho any baby a offer me free DJ Tofiakwa. Yes, sir. Good morning. Good morning, sir. Nyami ekrayen dada. Okay, me ba cho mi ti obeme na. Bra, na ko pen sia mo pa na eduma pa moye. Me ti on ka che pa. Na bro. Elia si mo no. Yana ensimu wa tete udio ho a unhu ti na usi ni nkosie. Dabi. Anya bia pa no ti. Ede wona makono e me fa na wo. Da papa no so. E ba wa wo no, wa reject no. E do na ti ko bi bia no wa try hu se anya pa no. Se no pa no pa na wo papa e wo baabi. Enti min su mi te na ko hwe me papa. Na mi ku se me papa ko ti. E ka se e ba wa reject na na shim. Wo sa de so wo papa bi wo baabi. I want to also call book to be some back. But if you may be a fat chimney. You want to me and you will ask me not that. If you are on your Diana and your Diana Casalo or that Jenny, that way you papa. And now feel independent in the buy. Papa, I was all. They said, one Panama so while. You won't think just in the head, Papa for time. Papa, or transfer you. Hey, that, let's make one in Mammy. I didn't come up na ko be na me say so far o take so na ni yeah program ni fa che munya abutre mate me da se abusiafo akasima edu baako na program me de aba na wieye ye de bre na ye adwuma nti me fa course mienu pe na ochina nyame yadoma ye be hia wo na menim so ochina urade yadoma ebo anwumre no nan ekosi no nsia story bia me di ba show yi so no ho tema ka cho say Fakye na abe wo na menim serious me ba cho maminti o me ba cho wodi ni ba bia frame me free DJ Tofiakwa. Yes sir Me ma watching me jo so me pa cho me dia ni simo do na fe me jabes atafu market. Okay, Maminti o jobless. Kakra me kan say ina ba no nhede we balance na kupon ye. Na papa no wanya de wo ba wo jole jan so ya lofo. Na so di fi bi no ba be so chi kwan dia. Wo fi no menim ene nada. Ya papa we ni kwa se ni so memu ha. Awo se ye tina ye bu ntu kunu. Oh. Ai Tofiakwa, ya se son se bi so memu ama e bi di ntu sebi o. Bo ti di boni bi e o din ko TV acha bi se deba. O ti obi je boni bi a o ti kunu. No hu se boni odi yan so kete ni wenya no. Ate. Me da se me fa last call. Me ba cho udi ni ba bi afre me free.
Pacha fema kwa siku achi. Kazata ndilo kwa mambo. Okay, mami ntie obema kwasi. Jamii kante topic kuga na ndia bande kama papa. That's it. And me chance some unia ba na kira asore na ukan to wa muso. Munko ya ara mo asore ko mun pa cha opangu tuwa. Yabo ko ye mo adwuma. Government tapanda ni sana wa tren. Ebe ko pio se sa na ka ko pio. Okay. Kida se ko kan ko na kan hoton. Ano an kan ko sa go se ya se cho pa ko ma so nti ya ni bia ban si ya retri. Me da se me pa cho me ntimi mfa call bia bi mo mfa enche me akasi man kron na me di dwumadi e ba na wie ye de bre e na ye adwuma hye no nso nyankopon e ya adoma o chena anopa no num pepepepe food for thought na kire se ya o manhene adubuachi albetrase na o the food for thought e free no num kopem se no nsia bebo no nsia bo a Shannon so yadi Sompa news enso ebro kwabra kase ewo ho Libya boga ewo ho akosua ajewa kodie ewo ho ena ohinini oba papa bi ogina so afna numu won sem he me say wantie Sompa news a wan kasa no na agro na wudi na news pa ni o kina nyame yadoma eye special no pa news no ho stories bia editor ato hrema fama sumu no me pa cho ena nwumre kwa di news no bi bebrɛw ansa na wo kyena no pa ye de abrɛw ye wi a ya o manhene adubuachi betrase e di dwumadi a wato ne din ade akye bia e de bebrɛw kopem se nonkono ebebo apai mu nonkono bo pai mu a ye beto ye bo ase na ye hudwom a kopem se kase bo besan aba dumienu no nso so a na kire se don hwere ba ko eda nimu no kopem se premo don ko bebo no ye de kasebo ene bebro ye wi a Sompa live band this week ni I was say ye sign wom so what ya say because say mo si age atum ni course na e ba ye so no age ye nsem enu wi a na kire se no miensa hono ano ya bonwuma kopem se no nan ebebo no nan bo a na masan abetena se ede na menim maka cho se story bi a eba o kyena no ubesu eya reho na wo se utie na hunu se wiase ena hokwa me sorry no nsia na ede Sompa news abrew Sompa news no si ya hey mine ankasa 88 ompo upo na enye yie wo ye no hwe enye yie na se adwene mu ni nyansa mu se obi aye social program ewo asresem okasa wie nyansa di akire no ayem rante hene yebo afade ketacha obema woni ne nkrofo be kom kina nwumre enya asem ketwa asema eba no enya asem ketwa me ba cho me da se watie me eniema pi nam kwan mu eba ma Mary taw na yen sorry so obi anka ne bibi baako taw na yen sorry because a brain aso pa cho ma Mary ma mintio me de hia me aye matan no esre mo se yentie ye ma no okay bibi koso ofi ho okay pa ntiti akoda no na bisebisa ne nsem to bo asema no obata bi one ne be kasa kra na otiatia no nti na akola na ka hye nti unya abotre de odo ne yi manu a obeka de oho nyina okay so no o ye free a obehu se bibi ha no so a obehu ya chia ahwefo nyina Christian Women Leaders Ministry members ya chia mu nyina nimsem ateku ha mutie Sompa Fakye program radin shiramo na onka mu nyina mate okwa amechia me papa nso me da na si nyankopon nhira no nana okay mami ntio me ka eni a wari gu a na wari ntem titia na amankwala na ba sofa no yeah stress ye nhye saa na ma no nso okay ebia ka papa ne maami da ho wo fa ko a na Tofiakwa papa no hu akwala nkwala brema hunu bra no a kasa na esi nyina ntumi ensi ti aware de da na baby okay ne mu nkwala nso no baby se BBC ye ntam ne ye ntie ho ase ye ntumi ani nyame hyehyɛ no so mpo na ba se bejaye a oman mo nkwala no ho ban okay na mu man nkwala pi esofa wa brabo mu tibi ye ti sei mate that's aso panyi me da se kwamaka se mami ntio bra ye ko na de me katia ne se ye hwe yie no me wo ho ne nhyira wo ho okay nti ye hwe yesu ane ye ban yie na ye dan ye kosoro ba fam emu ba ko ne yensa beka
Okay. Ɛno mmienu nhyira. Okay. Yɛnhwɛ yɛ nam ntu, yɛnhwɛ yɛ kasa ne yɛ ne yɛyie. Na saa nneɛma mmienu no wɔ wiase. Wokɔ soro ba fam, emu baako wo nsa bɛka. Obanyansafo yebu ne bɛ. Yɛnka nasɛm. Sam. Papa. Tiawa. The American nyina ne sɛ ɛbrɛ ho yɛ ni nka so. Enti deɛ dasani yɛ bia no. Ɔnhwɛ ne yie. Na nyɛ da wobɛto boɔ atwa asuo fra no. Ɛna mpafin bɛsi wo. Okay. Metimi aka. Okay. Me da se. Abusiafo medru kwabna so. Eti montrance group no montrance na momfa baako enya ye kwan. Abusiafo akasima nan na nondu abo. Me da se ohwe ye me da se otie ye. Ade ehia me pa ye se YouTube no eye Sompa TV. Sompa TV. Na wonim Sompa TV no eho na YouTube no ubenya na subscribe na share ma wunua entimi enhwe bi ehia me papa wo de share sa join yen so ewo Facebook wo peye ho nsɛm a eye Sompa TV Ghana anase Sompa 93.1 FM online so na pese wotie yen a ye the stories bebre akogu ho ye stories no eye serious sompaonline.com bomodin se news bia ye current bia bi wo kora no a online bia ni ho a obekwa obehia sa news no ewo ho because ye de ni unique anase terra1media.com ho nyina no wo follow yen wo ho a obetimi ahu stories bebre ewo ho me ba cha o TV no nso no multi TV no nso ho no no bomodin say obeko se oskan a obenya Sompa TV no straight but se onskan wo so a na se TV no ohwe so a names na wo so no ebia no wahu Silver TV o click Silver TV no so a ebia na wunya obi a oberes kan ama wo but wo hwe wayi no so na hu Silver TV a o click so a no edo obeko Sompa TV straight na wo ho atɔ number no 0266303733 0266303733 se biribi kyerɛ so a ɛhɔ na obɛfra asɛm no afa wayɛ bibi ɛhaw obi ayɛ obibi ɛyɛ wo ya wo pɛsɛ wo srɛ awurade hɔ bɔne facha 0266303733 demom sɛ wo story bi a pɛsɛ wo ne yɛ kyɛ ɛwɔ na menim so a 024480 9641 024480 9641 meda Rocky ase meda Aki ase meda Yima ase meda Saki ase meda me badwafo no nyina kwabena kese Shadi ma Mary da Justice ena Minister IBJ meda wo nyina ase wo na boa ye ma show no course nyankopon hira manager Dan oni charity ne abusua no nyina mo Kumasi branch nyankopon hira mo nso amo other branches nyina no Piero anopai mechia mo pa nyankopon hira mejawo de wo ama Shadi na ode wo awie ewo dwumadie mu nyankopon ya adoma yensan enhia fra me na napoko fra me Tofiakwa meje so me da se pi kwabra adi mami ntio me da se bebre na de meka nyina ne se obi anka hu sade bi e wa hyase no wawie na onipa bi a ba asase su bi a wa kontabu nti de wo ye bia dwene ho yi me ne me ma asankafo ne wa ha okay nyame ya adoma bosomi di animi ne de to so dunu okay 15th okay omo ye omo abom launch kase pa wota no dum ase okay na me wie show na me ko ho sure ahoampamu je ne Shadrack me wumbi eti am say nyomba ko bi no nsia no se mo bono Sompa nyame hyiram ye to kakra bi na ye de agya etiefo kwan okay 15th de obewu kura tu sheda ye wi na wawu sa mate nyame hyira tiefo nyina Tofiakwa mate wasie onyamiti negwem ritie ne mampai bo obuwe na so ritie amanyina oh ohawo ne yamane ya ofemu ni nyina dananimo no nsia bon pre nu dia ba ko beba ma o
Namisi onyame tinegwamu oritie ni ma wabue na suritie amanyina she ohawone amane ofemu nyina danenim dosia bomprenu dia ba ko beba mawo odofo dosia bomprenu debia Epano panie nyumire Rocky Chainway Obidia bono obidia nam kwan suriba Minister Johnson Tofiakwa Timeka semide makechru Wonkechi Non siya ekan ne bompreno Odofwe Epano poba kubwe nyumire Non siya krono Obidia no pa odie beye nyumire Ema wa bemu enka se me die makechu Wonkechi Eti ma utrimi nya de wo Kristoni If so wo don bury me bia Je onu do kantamu onto Wakani wana se muse echeche dem nara ebebem Haya mede Obisa ho abrabo mu wana yedieben dieben aye dieben na kai sen satin nyina nye pedo ulumai asen kafo si bibia wone mere Obi no nsia ba mano twe na wodi ye na mkwan so reba Ye she abawa hanna no yo bonyin Nansu nyamisha ni wani munyamu wana brabo imua Sister enti sania wa brabo na titia na jija na yebia no Si abutre twe nyami ne nkunim die beye wodia Akukwa de kakra benum suo Ye na dia na ya chichide dia no Okama di mirika obesa mama chichide abefa no boko me can't share was settle because there is no hurry in life no sia ya kind e bompre no e bompre no ba ko ba nyumere obidia na mkwans asemi intimen kase makechi Wonkechi Sompa tiefo nunsia ne bompre no debia Tofiakwa ba ko ba no pa ba ko ba nyumere yenyina ni eda justice obidia bo no pa nyumere ba ba ma o asemi intimen kase wakechi Wonkechi Nanka obinim se baby a woko abrabo a wobo